Now obey Shira. Obey Shira. Obey Shira. Come on. And of course, we are getting ready to elevate our senses and immerse ourselves in a sonic journey like never before. Please, I know. Bra, bra, bra. Yes, you are my woo. Elevate your spirit and your senses. Oh, no, it's me, Fado. Oh, the nature, oh, the Israel. Yabefano. Then no what? Uni pebiani ani emfama wase bisano wate. Bra. Journey with us. Like never before. Yeah. Odina cheye. Yedi eni obi awu. Eka sa nyame no ho. Eti fanu. Ghana adisiye obromba opore amanfo amamo ate ediba ahenkan 93.3 FM. Yadini na. Sanya ma papa bi wonyami fie wonyanko pon di Yesu acheyen ode na cheyen entimi ni yentem dinafu yebefano ubeye shira It's another beautiful brand new Tuesday morning live on your family favorite radio station Ahenkan 93.3 as usual, broadcasting live from our national studios here Ekuafrakoma, precisely yawo Achim Abuwabo. I don't know what Bremu Central Municipal Assembly Yes. Buckle up for another exciting edition of your most authoritative social, political, and current affairs breakfast conversation in the whole of the Eastern region. Eastern's official biggest, most syndicated. Baby, I no crack kasama on mine no itie. Ebrena son, yes inkonya. Every sabre kopim sa no pa non do ebebo. For God and country, we are back on your radio like never before. Some 42 minutes down, 6 a.m. Today happens to be the 28th day of November, 2023. And I am Benada. On behalf of the team and my modest self, we appreciate you. Oh, yes. What you see, I no pay you only any bit too kind. I don't see a church, I'm winning a bisasa, I'm on Pumboko, yeah.
akamu.com, ejumamu.com, efieho.com, efuomu.com, babyawutieyebia.com. Anopay, yeah, that's it. Adisiye Obuoba Ofore Amanfo Emamo Aten Ediba Ahenkan 93.3 FM. Unyanko Pondi Yesu Acheyen. Yes, radio. It's me fado. Now I ensure. Unyanko Pondi na chayasa. I don't pay so energy no ever high. Yeah, you ready? Say a bay electrify war baby. I will be. And it is a catcher one. You just have to buckle up. I don't pay and come over. Udi Ahenkan Kwame Aboa. A jumpa hene Kofi Mensa. Obike and a Billy man. A frame or Boba. Ofuri Amanfo. Obeye Shira. Sani amuni musi yetena sese ya dwumadie no ya cheche no nkrabata hodo bebre no ano penso so esa pepepe ne tie ensesa no arunti ane no so yere ne sa na de bro ne mom ijana no odene ne. You could feel the energy, you could feel the vigor and the vim. I don't see quickly at the more brain some send you be a corner demono, yet the Bemana Fay to me and your quaya Benyamia, 7 or so near Yabo Tres, na anywhere the moon come on. Subri Kubia, you are no more, no one, no ye de Mawa Braba, Nemu, old Tres, who no. Subri Ku or new and one ye. And when Yama, Nan Wyatt, Cressy, Riano. Akwaji agba ijabe tom ato wumu bansere no ebi miawo ate wumu Unyankopon pen ye ne namo a Yesu mu na fa ahodie wo Yesu mu ne oje wo one ne namo a woni problem o one ne namo a onsesa ne ma mfa nchichiri wuti no di bia bo wanim na ukurekura Yesu moja wo nsa benkum nsa nifa da bi Yes, moja ni anu ye de mo asem bisa na me ka kire wo pen me mfa nkwa anwan me ka si wanim me ka na wura wasom se fa wo to Yesu so fa wo to awurade so ono pe ena fa ahodie woni mu fa no na be nhira wate anu ni wiase ajabade kese wate Obu Obama fano Beye Shira Ewa so we were some say we sakode dem no adaro ma me fa ento aso ne enko yen ni mo se me kan kire sa no pay e ade se wie mu ti awia ne yiniti na atyase anante mu aba ama ne ho ato no a wo kire se free prem to bra ho no mo e ko no nso e sa pepepe e na awia no ebeye ano beye dene nemom anwumre wa pua mantem ya yahudo bi no kire se nsu nani beba fom nsu nani wo fom ani nti ya no ahye ne nso e de ama me mmia yahudo bi bu nsu nsu be murumu na pa no beye den pa mmia yahudo bi de wo kire se anwumre free no me nsa no nan ho e ko no o kire se eyade a nsu no ebetimi apetepete ebeto e wo mmia yahudo bebre no ani nti ya no ahye ne nso e de ama me sani wi mbobren sembesi akọ ene da mu yi ebenada November ne de to so aduonu enwotwe ene ye de ho amane bo e de ama no hye ne nso na tu ho anamon e fama yen Ghana adisiye Obuoba Ofore Amanfo Emamo Aten Ediba Ahenkan 93.3 FM.
nipa dwene bio ate aka nda ne kakra bi na ye de bosumi we e de akwa awie ye aka nafua mienu pɛ ne ye de bosumi November de akwa awie ye na ye hye na wotwe anase bosumi foforo ase emu aseda nwom ene egusu ayeto e de ma ye nyankopon no anopa bi pacho mami no mompai ye bompai ache on e no bompai ache enti eba bompai ne de nyankopon na sempempen so ne ba bi odi ya bedro ye wogidie wa rehemu ne ahotoso se wonu nyankopon a wa hye ne papa se wo de bekwa wie papa na onwu ye anim ase onye bi da na onye bi da anopa ye nyankopon ne abanka se ye da ase de wa ya ma wo ma bro adwene ene ntiase so o makodae onam wadom ene omoburu hu so ama no pai wakenkan akan ye nyina kan atiasefo ho tekyerema da bodwem moje di emu afusane bibre ne obonefo no susuye a wo hyehyeye ba bia ye tie ne bonyo so but enye no ne ne awo waka anopai ade achen obonefo no ne bonyo so sa ade achen na hoden wo ho na energy ne wo high nanso so enye no na wawurade osusudi amayen eni nti na woma na gina tuo nyina eto nsuom enu nti na ama ne nhyehyeye nyina amfoin na anopai yeda so tiase na tekyerema da bodwem moje di mu afurusane vem no so wo soro eye woa anopai yese giwaseda giwayeye giwonase giwonkamfon dwom yebekoso abodi ama wiase nyina ehunu se ampa woni nyame a otiase a ewo se omu nyina gwan na oba betoa wo sanse udi mu wa me atiase se tumi sa enkwa eni Yesu moja powder sire eni chalk Yesu moja nim handkerchief ya bobodi ato ya tifi o ma yehunu se tumi enim wa me atiase se ye ma ye ho kwan em wasem ni momu ba betena ye mu a eno na ema wo kwan na wo so abetena ye mu na wo a wo abetena ye mu no watena ye nse oso sene nea ewo wiase wa me yehunu se utumi no ente samena mu ente tawo mu ente handkerchief mu ente nsuo mu utumi se nipa ma ne ho kwan a ebetena mu na se utumi ne betena nipa mu a obeye enipa na brabo mu twiasebo a se ehum tuo asoroche bo o hawni amane ebo unyankopon tre utumi na oma wo mu hunu se utumi a ti nipa mu no eso senenia ewo wiase anope wo ma yegya ya brabo ne akoni abedi nyina hye wo nsa yesere wo awurade sia na muntuo tutusidi akron ne ye koso ama wugya fadum ne moyen ho ban koso ama gyataburuwa no ewurade oni yen animu kan se odi yen animu a yerim se ebe konkorimdiem se gyataburuwa ne bedi animu a yerim se obonefo ne to a wobesom na wasei no enen so ti wanimu kire wo mai migya wade hie de hye wonsa emu adrabafo emu akuafo emu adetonfo emu atichafo emu asukufo emu adwumayefo ahodo womo a womo kwakira de anesesefo adokotafo bankers womo ekenka ho enwuma ne de dɔɔso ye gyae sa adwumayefo nyina ehye wo awurade nsa hwɛ ne fɛ so anwen won ma de ate wo nyina na wabie won afiri won fi ahoduom a wokɔ wonwuma ahodo so botae ne sen okope biribi abeto pono so na daache wonsa atimi akonga no owura tonsuo gu wo mo bre yi so tonsuo gu wo mo bre yi so nia wo kwa afuom ema ne bre nye kwada driver ni papa ye gya ne hye wonsa ema ne bre nye kwada de wayi ne yam ayi na komam se wode ye adwuman awurade ma ne bre nye kwa atichafo a wo mo so wo mo ayi wo makomam no wo madwenem e de ye adwuma aboa na oma shape the thinkings of the people ye ja won hye awurade nsa se dombo a wo mo nyansa ahoden ni nimde nkwatenten fadom o mai adetonfo ye ja won hye won nsa emu ma ne mema
Awurade hwɛ sɛ ya na wɔn ɛbrɛ wɔn wedia ani botae ne sɛn sɛ nigye bɛbɛ fie ɛma esum ento wɔn ɛwɔ mabrabɔ mu ɛma esum ɛnso so ɛnduru wɔn ɛwɔ wɔn abrabɔ mu Awurade yɛgya wɔn hyɛ wɔn nsa sɛ onyunu nyono ma saa adehye yi anapa yi wɔn ana wɔn kɛtɛ so wɔn ama wɔn kwan ama kwadworo amfa mu nomum anyanche wɔn ho wɔn mpa so na wɔn apue wɔn atu nsuo nyu agu wɔn ho so sɛ wɔde pia kopɛ bibia ba fie no Awurade yɛgya wɔn hyɛ wɔn nsa ti w'anim kyerɛ wɔn mo ti w'anim kyerɛ wɔn mo ti w'anim kyerɛ wɔn mo ne ɛbɛyɛ musuo ɛsan amane mihu yanka eja hyehye asɛm kɛse asi ye Awurade yi wɔn firi ni nyinaa mu na ti w'anim kyerɛ wɔn mo yɛrim sɛ ɛda donko nyankopɔn no ɔtena na pakan kɛse ni mu a ɔnwɛn ne ma ɔhwɛ wɔn so a wɔn ho ɛma asɛm anɔpa yi boakye papa yɛn nsɛnkyerɛne boakye papa yɛn nsɛnkyerɛne boakye papa di wo mɛkyiɛ ti w'anim kyerɛ wɔn mo ne ka wɔn ho onwunu nwono di wɔn nyinaa bɛhyia asomdwie mu na nea ɔkɔtɔn yɛtɔ na nea ɔkɔpɛ ayaresa onya ayaresa na nea obia ɛkɔhwehwɛ nea ɔkɔ afuo nim Awurade dom boa no na ɔde ne ba bɛdura asomdwie mu na ɛyɛ nigye ne ahoka ne yɛn nyinaa ka bɔ mu a ɛyɛ adansedie nko a afuo mufoɔ de adansedie bɛba asukuufoɔ de ɔmo de bɛba ne yɛn nyinaa ka bɔ mu na yɛaka sɛ yɛda wase yɛnim sɛ wayɛ ayɛyie abam yɛnim sɛ adansedie na ade ma wade hyɛ yi kɔ so ate wadum kyerɛ wɔn na yɛn nso yɛbɛkɔ so ade wase da ɛde ama wo ka wɔn ho na domboa wɔn ade yɛ nyinaa mu ɛwɔ Yesu din mu amen sɛ ɛbrɛ na yɛtru sɛ mɛto ayɛ yɛnyo ama yɛn wanya kopɔn sɛ mɛti ase ya na yɛyɛ pa mɛnum do deɛ pɛdwe ne sɛ samre deɛ na kama sɛ afei mepa kyɛw bɛfa Bible no na yɛahyɛ aseɛ akenkan kakra yɛbɛdi abrabɔ mu nkɔmmɔ sɛ meka kyerɛ wo na no ɛyɛ nnura sɛ na wɔtwe yɛba bɛdi abrabɔ mu nkɔmmɔ kakra nti nnura yɛbisibisa nsɛmfua kakra bi sɛ woyɛ ya wantimi anyi ano asɛ wotie asɛ wayɛ busy asɛ wotie asɛ wayɛ busy sɛ woyɛ ya wantimi anyi ano wantimi anyi ano but mane nhaw anigye sɛm ne ahotɔsoɔ nsɛm ne sɛ onyankopɔn de asɛm no aba no na ɔpɛsɛ obi sesa na adwen na ɔpɛsɛ ɔde bɛyɛ obi yie na ɔpɛsɛ ɔde bɛsiesie obi na ɔpɛsɛ ɔde bɛgye obi de firi kwanbɔne bi a ɔnam soɔ so anɔpa yi Awurade ɔbɛte n'anim akyerɛ wate ɔdɔw mese dan onyankopɔn ɔdɔw ɛno nti na de bia no ɔkaakae wɔ no so ɔno wɔn kaakae deɛ wɔ w'anim ɔdɔw nti ɛna abre ne dɔm nyinaa mu no ɔma yɛ kaakae wɔ anɔpa yi yɛkenkan John no yɛkenkan chapter 16 yɛmfa mfiri 5 no mom John chapter 5 verse 16 yɛkenkan a de akɔ akɔsi ɛno nti yɛ na wahyɛ ne nso de ama me na ɛsi yɛyɛ dɛn yɛkenkan de akɔsi nti yɛ na wahyɛ ne nso Yohane nsɛmpa no eti enum enyimu dunsia de ɛkɔ anɔpa yi yɛsan ɛkae de a ɔretie yɛn biom sɛ Awurade sɛ yɛmmisaw sɛ who are you during the week na wɔtwenim yɛnyi memeda ne kwasiɛ da mfa nsi nkyɛn efiri dwoɔda ɛbɛpem efiada no ɛyɛ ana woyɛ hwan unse obi timi no hyia so dem no aka sɛ ei na wo kwa asɔre obi timi hyia wo kwan so wa address ya wo kwa asɔre no otumi ka sɛ ei na wo kwa asɔre ei na wo kwa asɔre unya te saa pɛ na te sɛ nsɛm ofie during the week who are you after kwasiada ɛdwoɔda yɛ ana wo yɛ hwan ɛbenada ɛyɛ ana wo yɛ hwan ukuada ɛyɛ ana wo yɛ hwan yauda ɛyɛ ana wo yɛ hwan fida ɛyɛ ana wo yɛ hwan
Yay. Yenim sa kwesi ada de nyina ye Kristofo. Oh, yes. Yenim sa memene da de nyina ye memene da fo, gidi kokofo. Oh, ye wo siam gidi kokko wo ho. Ene ye dɔɔso, gidi kokko ne dɔɔso pa. Memene da kro no anso ya na kwanhwefo ye hwe kwan. Memene da kro no ano, ya ne we asoma huduro bebre 7th day one Adventist blah blah blah. Okon agima ne nkofo, wo mu nyina memene da, wo mo hwe kwan. Enti yenim sɛ memene da de ya ne nyina ye Kristofo. Yenim sɛ kwasi da de ya ne nyina ye Kristofo. But na watwi Onyankopɔn asɛm ɔde soma ɔbɔfo kronkron no ɛde ba ya wo se me ne wo mra meka ho asɛm ne sɛ mimra mebisa ante adwoa mimra mebisa wo a wotie me anopa yi sɛ adwoa da nso ɛya na wo yɛ basiri ni ana ɛbena da ɛya na wo yɛ Pentecost ni ukua da ɛya yɛ hwɛ wani mu a yɛbɛtumi akasa mpa weyi ɔda so yɛ siesi ni yɛbisa wo sɛ na ya wo da nso Roman yɛbɛhunu wo mu what sorry din ten the Lord is my shepherd and blah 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 yate das but if fear da me no bɔ mpuni mpu a metimi akasa mpa dem benyi dem besia yi o belong to this church oye Kristoni a metimi ehunu Kristoni su ene ne ban ewe ni mu ana Bible ma yete ase se Yesu achidifo no a ye frɛ wo mu disciples no they never for once sat down say we are going to give ourselves this name, we are going to ask the people to call us by this name, we want them to identify us by this certain name. Bible mayeti asiye say they did not do that. But osasiye se wo frɛ wo mu Yesu achidifo because omu hyasiye ehu Yesu su ene ne ban ebi ewo mu. Yebesi omu dwo da se Yesu kasa saa na omu kasa. Yebesi omu bena da se Yesu kasa saa na omu kasa. Yebesi omu ukura da se Yesu ye ne nneɛma saa na omu ye. Ya woda nso so saa. Efia da nso so saa. Ene omu nyina dwen kɔ benkrom se. Ene na saa ne tie de a wei mo omu ye Yesu achidifo. Anopa isem hwe ni ma metimi aka se wo ye Yesu chidini ana ya kwasi ada pe. Ebi ya metaka se Onyankopɔn bɔ ne humusuo so obeba kwasi ada wan hwe ya wonya nipa ba akokora nkɔ bunsam gem because kwasi ada de ye nyina ye Kristofo na dwoda so Onyankopɔn ba dwoda are you good to go na opie ya woda nso so akopie dan mfimfin waso be hye se John chapter 5 the verse 16 and therefore did the Jews persecute Jesus and sought to slay him because he had done these things on the Sabbath day. Verse 17. But Jesus answered them, my Father worketh hitherto, and I work. Therefore, the Jews sought more to kill him because he not only had broken the Sabbath, but said also that God was his Father, making himself equal with God. Verse 19. Then answered Jesus and said unto them, verily, verily, I say unto you, the Son can do nothing of himself, but what he seeth the Father do. For what things soever he doeth, these also doeth the Son likewise. Verse 20.
For the Father loveth the Son, and showeth him all things that himself doeth. And he will show him greater works than these, that ye may marvel. For as the Father raiseth up the dead and quickeneth them, even so the Son quickeneth whom he will. 22. For the Father judgeth no man, but hadeth committed all judgment unto the Son. Verse 23. That all men should honor the Son, even as they honor the Father. He that honoreth not the Son honoreth not the Father which hath sent him. Verily, verily, I say unto you, he that heareth my word and believeth on him that sent me hath everlasting life, and shall not come into their condemnation, but is passed from death unto life. Verily, verily, I say unto you, the hour is coming, and is now, when the dead shall hear the voice of the Son of God, and they that hear shall live. For as the Father had life in himself, so had he given to the Son to have life in himself. Verse 27. And had given him authority to execute judgment also, because he is the Son of Man. Marvel not at this, for the hour is coming, in the which all that are in the graves shall hear his voice. Verse 29. And shall come forth, they that have done good, unto the resurrection of life, and they that have done evil, unto the resurrection of damnation. Verse 30. I can of my own self do nothing. I can of my own self do nothing. As I hear, I judge, and my judgment is just, because I seek not my own will, but the will of the Father which hath sent me. We ayo onyankopon ne ba Yesu Kristo ena no wo kire nsemu de kire sese yampa sem ye Kristo ni dia e wo se yetimi hunu onyamesu wo mimu e wo se tumi ya me papa demonstrate ye no me nsusu mitimi demonstrate. I should be able to demonstrate the power of my Father. I should be able to tell people that I belong to this church, not only on Sundays, but throughout. Into Yesu shall say odin komo. Onyankopon ya adema wo chena. Ye beko sa asemi mu. Na fei ye de atoto ena brabo a ye bo ho. When someone begins to talk like this, how do we perceive the person to be? Ubetumi akasa akukuduro so sa. Ubetumi akasa ewo ebrada usum nyame. Ukuya usum nyame. Yawo da usum nyame. Dani nyina usum nyame. Eninti onyame tumi etewo mu. Asa we yare ya wankasa betumi abom paya ma ho. Can you do that? Yesu Kristo na no wedi sankomo no. Ene de mbekenkan Bible no. Ochena ebekirem e de ama ho. Ofre me obowo ba ofuri amanfo ya de sports to aso mu wie besa ba. Ya ba beto aso de ama ho. Kristo ntina ni mu nkyira wo. Onkoso anka wo ho. Ono momo a no nkai wo. Se nya kwasi ada pe. Ene wo se wo ye Kristo ni. E wo se benada wo ye Kristo ni. Kuiada e wo se ye hunu Kristo su owu mu. Ni etumi ka sampa maame osuro nyame. Osum nyame. Ontina ni mu nkyira wo. Wonka wo ho. Wade ye nyina mu. Amen. Sports omde to aso. Se na me kan no. Ye besan ba na fe ya ba beto ade aka ni nyina so. E de ama wo.
yen komra mo messages ya mo de aba no ye koba ye bekenkan de ama mo me sure obo say na de ye me remfi ye bekenkan ni nyina de ama ye kwaba. This is the moment we waiting for. Ladies and gentlemen, it's sports time. Adishimamba Ghana Mamba Enanope Jemo Bibia Kwaba Strunkubiwe Embrahim Kan 93.3 so Yatnasi Evidence Sports Presentation Ena Yedimun Krana Eba Bijan in Sama Hodua Ekran Hon Ewa Gudio Munina na Bobo Nina Noa Nya Kanso Kakrania and Kanso Krada and Edimun Kra Eba Bijao Ene Anopemidin at the Yoshua Kabina Ejenim Yosef G Obetino Enka Memfasida Emma Jubilee Hospital dan nyina me ka kiro se oyade ohododo ananope nyoma enkoye obodi nimu na pe asabe be sa yare man yare wanyina enso atu amene dia eno ene Jubilee Hospital yare bia attitude bia no fabre na doctors na net for engineer so enhwo man yare wanyina ha enso into enyira ebia urban lab na pese be ya ye wala about to honma lab biabi ye be ne kama enso edi ama pharmacy honom ebia duro na opato a oba ubonye bi na wato antinental care na enso abade ma emma na mafo afuru no nyinsia ne ebia unyo hobby so edi fa ho a odi bedan ya ye hwe aso no one time edi ama afi postnatal care na enso aba emma na mawo wie ne akola no ninyimu no enhyeda enkoyi bepiem na baje nkyerɛkyerɛ na bibia so enko kama emfa ema theater honum ebia surgery bi anaso operation bi ina apese oya oba ye ne kama edi ama akiri enso ayidin maternity nso ne yebi ewo yakache afi ye de ultrasound ene electrocardiogram machine enso aba scan biabi ye twa bi enso edi ama African Street honum bibi ekire wadwen so asem etete odwenwa ontiase otiase ondwen ho a mesel fabeda cancer ni tine na monhwe enka entuase ema afi diabetes ene hypertension for no so no fere no pa bia na enkyekire ekoso edi mamo eye clinic ho Samsung dental clinic enso ho canteen ho na afi we pie ma insurance so de ye beje na yahwe oye uhwe chi akwanya odamba buru odi aso amantra bridge ne so honum ene wo 0244575799 0244575799 ana 0241784645 na one Jubilee Hospital enso edi enkomo na bibia akokama edi amount Festus Enterprise ema yemfie mu yensore afi adwuma mu enso aidede se obi baabi anu ntino se ope decoder eni eda ho decoder na se ebebo adwuma edi amamre santen dia kopiem of Festus Enterprise na bibia enso enkokama emfa ema ebia den multi TV DSTV Star Times Canal Plus anase AD Plus company bi na opedia mepacho eno ene Festus Enterprise akachipe na oba unya set na terrestrial decoders a ejan naso eni enso eda ho ebia nso de TV na pese auto se eye Hisense Asano LG na se Samsung de ni nyina no Festus enso edi bi aba TV 1 month edi bi aba Samsung decoder Samsung so no ebi ho ebia remote no ayira se TV de anase decoder de no ayira anase asaya fo asembe dan na ye ma bi na to AC yetonton bi ebia ubi adwuma bi hospital bi na ubi school upeso di AC bom ankrankran wo fie udem no peso di AC ebo no ma be PM of Festus Enterprise hospital biabi na fe brand biabi ebi ewo Festus Enterprise akachi ye toma na fe san be fixe edi ama ohabia enso embechi afi satellite enso no ye de ye ton bi na fe san be fixe edi ama wa echi enso ebeye din ebia do obudeda nemum asai fort about satellite na fe AC no opese usiesia fa fort ne be dan na fe nsiesie ma wa ohabia enso emba echire biu unhwe chi akwanya Ochumasi Sports ye no na ebo enhwani mprempren de your friend Nanes Palace. Yes, answer Urban Shell filling station or Achim Odan 0244 515849 0244 515849 and 0269 305 785 now on Festus Enterprise and so Eddie Enkomo Raman Barbering Saloon
utino star bia peso yini bia no fa be dan ye twa ne kama enso edi ama wonim ada ho se oye ba bema pani akwala kokra brewa na peso youth die me pacho one time barbering shop e okrum no eno a ene Raymond barbering saloon itin haircut ne star bia bi ibe ni kama enso edi ama achimodan Roman Junction ye ne Mr. Teams ni fie no ben wo pe aboabo bompa junction so ye ne fitting shop no ena ebo enhwanim 055 02 071 6777 055 271 6777 and 020 840 0859 na one Raymond Barbering Saloon enso edi enkomo wemo enwuma koma so asen kukrede sa gongon na edi dwumadie no ababejao ene anope Raymond Asheteru atna fe Bani Tomoli so asen the evidence sports presentation no abejao ene anope Nano pay semana se shase free MTN FA Cup no so ye unim say 2023-2024 season onyankopon ayadoma round of 64 and the games are don be brina enso etojo onyankopon ayadoma edetena and say games no enso shase say ena ebesia Kwaduana Stars ebetena fi oni Brekum Chelsea e de ebebo ni Kumasi Asante Koroko betena fi oni Nations FC e de ebebo ni Atem Dance Sports Stadium ukupima Atem Dan Kotoku Reals etena fi oni Swedo enso ball Sky FC etranfi and Samates enso the Abani BS Pelicans or Tranfi on the Kofodia Ayesushan enso ball Dreams FC etranfi and Sutubribi enso the Abani na Feko Pima Obobokwa ya fan Kofodia Sympathy enso etranfi and Atom Divisa enso the Abani na God etranfi on the Vision FC and ball Great Olympics etranfi on the Golden Cakes enso ball Legon Cities betranfi on the Accra Lions enso Heart of Folk and I say Heart of Lions and so Etranfi and Akachi All Stars and so ball and I feel Hoho United Etranfi and Home Stars and so Abonia way a games out Donibia eto Dramedimu and Samno at the Ajao. Yempiemo our Ghana nurse women's U20 no akache unim say Black Princess of Ghana menoka say the preparation omo yeda kopiem or Colombia from 31st August to 22nd September na fi World Cup no enso etimi akoso ayadia nurse Africa ye the 4 countries na eko early on na 2 nations plan de ko na so prempren de CAF attract ni shemu enunti no ayadia ye the 4 nations ne kokopiemu enso World Cup eba Colombian as a Black Princess of Ghana egusu preparation ye qualifies no egusu ye bo chairman and so edema Black Princess of Ghana Linsford Asamoah Bodu Kokote ochechemu preparation omo aye next opponent next Black Princesses Ombeshomo na for baye achievement wa achieve at the ama Black Princesses of Ghana. The year the first year 2 teams there qualify from Africa. By a year the TSA there 4 teams. It is that December 50 was Costa near the Amokomona so a Baha I think 26 or so. But because of FIFA Emma Africa 4 teams slot to do. But instead of December, we can finish our last qualifying matches in January. To say no, another thing they say, even though I'm the chairman of the Princesses, no, HBR, no, the executive council BBT, they are a reshuffle. The Ada say maybe to Dibi or Ada say another different national team, no, and they need to be chair. But for now, no, I think say this opposition will be good. The team that qualify for the World Cup. If you see any team, the team be able to be shared. Into way chairman Edema aye Ghana U20 women's team no, the chairman lens for the Samoa board and come and all the giant. Yena ni remo enso osama tesbo okurumu ni nkomo mfemfere mo mfama enda no pa kopema na ese season we de niama ekoye edemo ye papa ese kopie our Ghana Premier League table no so a na ese omonso eda third position na niama nina ekoye enso edemo mo kuta 20 point na no na ese atweben coach enso ni no edi nkomo akra ye Nurudin Amadu hu nkomo na ese mgusu amikan ye ekobisa coach se kopie mo awosesi asama tesbo okurumu a edan enom de agu akwan mu a ama niama eheda koye fise season we ukonu fie nko de ochewa obegwawo ama bibia akoye de ama we ayenkoma coacha ye fe na Nurudin Amadu edi ejaye hard work because last season no I'm saying that was their first experience in this season no I've been say improve upon last year performance no
and I say it's me edit him no economy yeah benye respectable position where league so and I'm say this year the Africa no I redouble our efforts I mean per se because at hobby and so it's hard work and commitment. The boys are serious, they are hungry for success say a boy. We komono bi na se coach e de jara mfana no ansiwa ya sanso ebisa na se okwa we nso ane amakoye de mom ye pa fi se amakwa we alusu enan amabodro mienu na modi nkuni mienu bisa no about ayo officiating se okwa referees no aya na sen ene omisi etwiti onfa we nso ya nkoma na se coach e de ejaye yeah because officiating say down ya bad the sad this is no ko baby out me fair officiating say as we speak no the entering kase if any biana as a coach so they all so much on fan to referee so where our tactics went wrong, where the players didn't play to tactical instructions and area didn't see like I said so far they so good. We komono bia no ode jana aba be wie kura no ana fe ekobusa no se kopiem Kumasi Asantoro kona fe ni nua hatofoka omo ana se se ball leg ni pere nkofo se so meje leg no enso de so na so after say about 12 games awie no kan chiwo ni a na se omienu ni na top 5 kura nya de a obehu aye teams mienu ewom ni ebusa coach se why shock ana se why surprise ana. Oh, that be because I'm a big clubs, and then the big clubs in the any moment to be or more final or more redeemer, they will come up. Hence, smaller clubs and I say baby papa that. But for them, when the clock ticks, they will come because of their support base, team spread, and yes, they just have to not think about them because but as to what time on Baba own I think that they have started picking up, and when they on a good day, they will come up. Make sure say baby papa that the fire home to more. Anytime you are playing them, the pressure, the crowd, because I had also football, the supporters are their numbers, they will come, and so almost maybe apart from win, and so there's always pressure, and you just have to deliver, and so that is how it is. We commander say head coach Edema Sama Tesbo kuna pa Nuruddin Amadu ede ejaye. Match day 12 our Ghana Premier League game back eba so our Sugar Kope Wafa Park na so onom na Kumasi Metema Asante Kodoko omo ekopie mu omo Legon Cities ede eboni a game ko na wie na kotoko edi nkunim ekanu miensa Legon Cities ete kanu bako na after the game no na former player Edema Kumasi Metema Asante Kotoko Jordan Daku Opoku duro na friend Jordan Opoku obopin players na enyomu di nkomo kakra na ocho mo say game no boy in the first half no dey na nyoma enseda enkon kansa na second half no urgency any power omo the boss sa game no so omo toa so na so the second half performance ebo league ni nyina enye no wa se be we Ghana Premier League afie no na Kumasi Metema asande roko enso adi league in the ni na so. My second half, the one ball, I was surprised. Mubaboni said, yeah, I think say you can win the league. Sure. So the American champions the first half. Agency now the second half. Offer the same agency but first half. Because their supporters they want only win. Every game don't pay win, but you wouldn't have your baby. Sometimes to bring your confidence down. The American champions say, supporters Romunya would say because the mission in the day. Amunya would say that team almost supporting I think the boys are doing well. Why? We Jordan Daku Opoku former player Edema Kumasi Metema Asante Kotoko. Yenani enkonko piemu na fendi nkoma enenya kopon ayaduma ministry ede atudwa eye sports ministry nkomo ana miguso ameka mu de atudwa so omuni GF4 MP4 kabom na fe amakopiemu okutuka international airport nini na NSA okupiemu awaye afcon nyakopon ayaduma na se next month be wuramu ana se January month ni mu no na se todwa enso obi man so Ivory Coast na no ana be todwa se ne cap for MP4 ede cap no echinchin na ene be piemu enso ewo Ghana ende ena fenya kopa aduma de tena okuku pio benya bia hwe na fe pictures na de nina enso atwa na bia koye enso ede amawa medimu enkoma akra no ede ajaw afe yempiemu Upper West Akim District Football Association mu adeso
adeso ena omo chairman ane oye district FA no ode nkomo kakra eja yen ni din ere Jeffrey Ewusi Williams na ne nkomo nyina enie osi oye be start season na GFA esomaba ama affiliation fee clubs nyina etua ed magi FA nanso omutua affiliation fee ni wia enya de akokoba krampo esan esi district wonum bio osi boot any ball kraba krampo de enya de a omonsa eka na etikroma no say developing grassroots football na say ne yanhwe grassroots football for na ebe de na ye ball no ayeye na ye sori a na de ball any boot ema division 1 na for Premier League clubs no na ono de obeka say grassroots football for no omu hia boot any balls no than division 1 ina afi Premier League clubs no. The starting season we are already affiliation fees at the acco. The affiliation fees in we are boss at the boss cry about the various districts. But Nancy premier teams are team is a Kotoko anyhow. Na G for Sansa boss any boot come on. But over the various districts the BS IMBA. And say ma development na I can say you say develop game no Ghana han. Me is because also develop game no on my anymore. The grassroots na DFA chairman and I'll be sharing and I'll be shaking means it to make sure say teams know what district will be in your boss boot component in Bakana in your boss enough boss grammar clubs in the crana a bit me aboa dance a boss any foot any boot at a comma premier teams and division 1 teams because almost 124 delegates in Bakotoaba in any time the attention in now premier teams any division 1 but over district there be uncle. Inti wei aya Jeffrey Ewusi William nkomo eno no wan fancy wonoma musanso ekasa so kopiemu o GFA nimra ma article 26 ema ho kwan na se delegate omo eto aba osi wepiemu ewo Ghana ma Football Association no nipa 124 delegates per na omo eto aba no se sade no omo dwen ho a omo entiase se ne chairman dompe wa hai na ene oye grassroots football nanso onya akonya na se eto aba ewo F1 ayi president a onya akonya entubi osi sade man de omo dwen ho a omo entiase na ayom surprise pa said district chairman for no omuso omunya opportunity na omo entrobo so be piem ewa banman ensida say be trobo before about 2 number 2 ye na DC omuntimi entrobo o say de we ensi enu ntino omo cho appeal e da koma FA no say ade a district chairman for no esom so omunya opportunity na omo to aba eyi president ewa Ghana Football Association. Okay, article 26 of GFA constitution now eno na ma GFA no ahoden a omutumi de to aba them article 26 component nipa 124 delegates na ye district chairman no ye me wan say ye omokoto aba bia ye nka ho bi me gidi say be ye din mo ba me gidi say ya appeal na be twa koma GFA executive committee no say nka mo gitu no mutumi de district chairman na sa koka ho a nka be boa me gidi say onka ko yi president organ oga so DC is being got to Abanibi. You did say, Sana DC be on the district. Yeah, because you tried the president of the land cat. Now, district chairman, you only the Union Cup. We Upper West Akim District Football Association, Omo Chairman Jeffrey Ewusi William, then come ena ode a giant ene anopei. Ya konko full cross on nafe UEFA Champions League no ya di mun komo enso ejao ene games no ebi enso ebaso Lazio ene Celtic ebo Saturday next at na finale Royal Antwerp at Aboni AC Milan ene Borussia Dortmund Barcelona ene FC Porto afi final at na se one Atletico Madrid Manchester City at na fe one Resibon Sport Leipzig ebo PSG at na se one Newcastle na fe BSC Young Boys ene Belgrade at the Aboni. Nyame aduma de tena ya to so say na games no besi akogata sa etena fi one Manchester United at the Aboni Sevilla betena fi any PSV NOV at the Aboni Arsenal etena fi any Lens and so abo Bayern Munich etena fi one FC Copenhagen and so abo Benfica etena fi any Inter Milan at the Aboni Braga etena fi one Junior Berlin and so abo Real Madrid etena fi one Napoli and so abo and Real Sociedad etena fi and Salzburg and so Aboni. Manchester United say many more no
idea omo problems omo share goals Adama United no as a players no Marcus Rashford mo any Garnacho mo no and sada enkwe sa anunton kokopie mo Leipzig former Chelsea flop and din and so at the team Ovana Uncle Fabantan be PM United na bibia and so akoyi da mo Arsenal so as a report for mo Urban say almost say odada and ya there Abrante Feno Aaron Ramsdale no mo turn and that turn chena and into 18 minutes when it ho a and ya do mo turn no e dia mo na say mo tie say Chelsea for na fe Bayern Munich ni na and Abrante egusu edin komo and say mo de amaye fast e dia de na betu dwa say sia de uru mo Abrante no mo turn na Arsenal ho no man egusu agina omo legend ni din at the Fred Lynchbeck papa no akasa or say now or share Arsenal boboku no ball omo ball any place kito man ono de onya convince oni gidie say Arsenal league no afie o mbetimi age ochema or say Arsenal crampo no na say onya team obetimi challenge Man City na afi league no omaje edesio mo na so na Newcastle for na kopiem anyankopon adma Champions League yama piem enso France amene Paris Saint-Germain edekoboni na supporters ne de amakoda na say ndro ntokwa na say Newcastle for any PSG for supporters de koboni o say club bia empenifo akwatena se omo wibi kakra no na say PSG for supporters kwato show mo so a emo brimu mu yipa na ukopiem England so association no omo pe na association wo wiase a ye from FA nti se oti FA bia o ba bia Ghana de no eya na gin esoso ukopiem ba bia ya na edin ba ko edin kan bet England de omlitum sa football na yo modia nti omo ne from Football Association from FA na omo na ne omo ekasai FA for no omo ne Ghana Football Association enso eti eye akunya ba ko so a we pia ni nyina ne say Ghana ye here Abrante for Kobe Menu si akan edma Manchester United England for enso Abrante no mo hwe ball a afi obo omu ehia no na omaye Ghana players bebre bi dan ni take wa back mu nyina wo yomu bi ankosiaga but omo say omo ogidie sa Abrante for Kobe Menu die ni be sibia obe si akan ba England na oja Ghana ho Madrid some ni coach afana Carlo Ancelotti gusu edin koma hwese papa no betumi astanye ne contract na on so papa de batu dwa se obewura mu eya Brazil na afi akobọ adwuma e de amom ne so mo hwe so betumi adada papa na afi efi sambre kopim se bronya bedu de na se Ancelotti no ama no astanye ne contract no eko 2 years Abrante afana Gavi na do na twa ne tia efe no Medford edema Barcelona na me no ka se da Abrante epra ama Euros a eba so crampo no Abrante entim enjemu ensia kan fama Spain minor me no ka se de Basa eguso amope replacement na mope player ne bon all former obi na replace Abrante fen Gavi anonti na muso mu uremu enso our Liverpool na omane Abrante fen Thiago Silva enso edin commercials Abrante ngituma obesi akan enso edi amaboboku a ye fen Barcelona na enye Thiago Silva nkwa na Basa fom di nachi omse Abrante fen Victor Rukin so no omu ehia no na Toni Kroos na akasa Toni Kroos oye player oye neat uko oye Madrid team numa a oni player na se odini hu nipa oye training wia ni boot obesi okabo match ba ni boot obesi ebisa nse adenti na wo no training kra ko wia na kama vinga ma mde boot agu ba bi ni ade but boot dia osum se nyame o se o kam na to wia se nyina sum se ni boot no shade bobo no ehu hia no than players no more pack ni so nyina ni boot no shade bobo no o se hu hia no see obi all pack no so bia including the coach supporters ni players ni colleagues no bobo nyina o se ni boot no hu hia no enta de bia osori a na o twitwi ni boot all papa ni boot no ho sa no enti we kakra Toni Kroos cruise control enso edi ejayen edi sia yeah fancy ene unchia on you know Captain in the morning about 12 million so Eddie Amao. Midin ya di Joshua Kwabene Jenem Yosef Fajiro Chenenka afei Benito Mali so epian voice no etumu emaye ena afei eye Raymond Achete Rat enso eboaye show no from afaye disia na afei Captain in the morning oboba ofori amanfo atwaso komtama nondu ebebo
Adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Ghana adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. To call my own, me and Maakye. Now I found someone to sit on my throne. Me friend no him, no so from me or him. I don't be your, me to be an achio. Oh yeah, me mau be changa me yet toya. Engozi se po beda santi me mudie. To mercy, me no ale do. When them yes and near me, Yam faster than confirm the sports team Joshua Kwabena Jenim Kofi Ejiri and Ben Mawuli. It was some 37 minutes after 7 marching. I don't need you made anything of Fremi or Boba Ofuri Amanfo. A very good morning and confirm MMDC is Dean Edema MMDC is a war Ghana a Elder Richmond
Kofi Amponsa Ejabin. Hey, DC ni muoding. Elder muoding. Papa. Enti se uko Ahenkan Su kwan so a omakwakwa ko si assembly fe ewo hono mo a omawie enra yenya ne ntie se omo movie ekomu eye assembly block kama bi a aban ye sidiama achiase district no enra ade omo ekomu kama edan na efe aba ne say ni yesre na sa maintenance culture no yen cultivate that habit na yemisa Bremu Central Municipal Assembly say omo ne the mother of all into omo de ne krakra ne saying yet is here the ama contract and just announce some to do the agron beto actually this year omo mu to ensu ni mutie and once again congratulations and confirm elder me friend Elder Richmond Kofi Amponsa Ejabin achiase ono enoye aban krachi a wo ho ni post ne so oba Ghana nyina MMDCs no ono san ye dean ezo mo pani no yeah da ni mo din ankasa anyways we say happy birthday going out to Haga Anane Frimpong inside Seshi Bekwai. Hey, you are taking me back home. It is a reform portrait multipa. Yay! So I kiss me Eddie Free Seshi Bekwai, and I just say a glorious happy birthday going out to Haga Anane Frimpong inside Seshi Bekwai. May all your dreams come through in the coming years. Live a very healthy and successful life ahead. I kiss me the hour de buy and no. I need someone to call my own. Me and Maakye. Na again on the hwene no obo ne sa no anase de no Ghana adisie oboba okore amanfo emamo ate edeba ahenkan 93.3 FM that chinti obra kwentu afutu na de woman no so ne bre no aso ye de to aso de ama. But in the meantime, a very good morning going out to you Dixon Boating. Enchale mete won kan cheyi umfre me ba kono de on de na dwene nye Eugene no na dwene nye oh that be okay, what that into your brack into a future na disua a woman or paying so ye de be enam. Patrick crowd will be to me shoot ya my na fe yakwe ni man or pay. What that into bro for cast me say understand that check your spellings. Understand that it is God who made us. Understand that it is God who made us. And pay what that into the denam eno yen chiri mu bebre e kakra bi ene e de ma wo. Epeso ti ase se Onyankopon na obo Onyankopon na obo yen. It is God who made us. It is ayo no na obo yen na okenkan David nyom oha ene miensa. Na Bible me ti ase se Onyankopon na obo yen na ono no onim ni ehia yen ono na no paya wa ma de achewi onim ni ehia wo da chinti. Se ono na obo wo no onim ni ehia no odo obekọ the green pastures. Da from edidibia odo be ko hono mo de a e wo se wo de wade ye nyina de hye ne nsa e wo se de wo ye bia de hye ne nsa ukwafuo ma no pe fa hye ne nsa ukwa adwuma fa hye ne nsa wo adwuma ni mu kura no akoso afa ho hye ne nsa fa wakwan hye Yehowa nsa na ono na obo na se wo ti we ase a umfa ugidie nkonko hye material thing bia mu na obe believe say ey onyame na obo yen enunti
bibi nko ye o mabrabo mu a, the first person that I have to run to should be God. San say you know ene ball me. So woko abonten akokoto ade a, especially wo to bibi to say appliances bi a, omo be ma wo manual. Manual no is your guide to use womo ade no akwakoto no. Onipa obo wo ni onyankopon. Inti se eduru baabi na bibi ni na wonte wo ho ase a woda chinti. Memfa ho konkoto ade a enipa na aye. Ade enipa na de ne nsa nwono. Emfa ho konkoto so da. Na enra me hwe video bi. Yes, I was watching it because of the entertainment aspect of it. But at the same time, you know, now I was learning something from it. A video me na me hwe ye baako. Osofo baako ye so ono no ton samena. And baako so ono so eso ono so aye Yesu mogya ono so ton. Na the oton samena no ma kwankyere sɛ woto samena na fasra wanim di twanim be say 21 times. Ni ono so ton Yesu mogya sɛ woto a fasra wo ho na omo ka na sɛ de onipa na ɔyɛ ade no na ɛyɛ sere, but meti hodin na me se yesi sɛ wo pɛsɛ ne ma kɔ yi a ɛwɔ mu nkrofo abu ya faso akyɛ o yante ase sɛ Nyankopɔn ne bɔ yɛn ɛne nti niema bi wɔ hɔ no mo a ɔno na wɔsɛ yɛdwane kokotoa no na yɛde yabrabo ne mu nsɛm de hyɛ ne nsa ɛne nti yama yɛn ho kwan ma niema bi akɔso akyɛ yɛse yɛfrɛ bibi Florida water ɛno nso so yama yɛn ho kwan ma ɔmo de abu ya faso akyɛ. Listen to me, ɔse sɛ duru baabi na abrabo ne mu yɛ den a kɔte samena no nafa yɛ wo nsɛm twi no udi yɛ w'anim 21 times. Ode samena yɛ w'anim 21 times a sɛ ɛbɛyɛ den o sɛ ɛbɛma nyame na ani onyam wo sɛdeɛ yi o aba bɛte atɔ so na meka sɛ na samena yɛ wonim ne ɔde yɛyɛ. Food and Drugs Authority Emma go ahead say obetimi krampo e de aye bibi na unsan nso ni baabi eye no na o se fasra wanim na de sra wanim na koka wani na wani ante biemu a na wunya nsa we he Yesu moja o se nom unim ni ode yeye na won so wafa wo de atua ano abɔ se ye wuduro so ode ayi aboa bi agya na na yeye se den wo de asom. You have no idea but you believe in it. Say betumi aye wo ho adwuma ni enipa yo na momo Nyankopɔn obetumi asize wo mframa a wo home no obo bate ha no mo ka kira wo say ja sa Yesu mogya ne ntoma ne niema na wodi ugidi ahyem samana no na te asese Onyankopɔn ne bɔ ɛne nti duru ba bi ne mu ɔden a sufre wo no wote hɔ ɛbɔ hwene sɛ ye bɔ wo kyem so me niema bi say ya me nte ase o. And listen to me, I am not against say you use material thing. Edia ye bibia bompa edia amount. But I am against the fact that you don't want to believe in God. You don't want to pray. You don't want to accept the fact to say God has deposited something special in you. And once you can stand on your feet and pray to God and talk to God. I am against that fact. I'm against it. Yes, I know. Said there was a time yes, we actually for Paul mo, Peter mo, omo use near maybe yes, nankasa crampo, yankofu ichire mu chire no so ba be ye. I believe in that. I know that. But me mpesa we do gidie nyina be kwa akɔhyɛ mu say we ni hɔ de a mewu. I don't want you to, have that mindset. Say we ni hɔ a mewu. Hey, me yamo, me nya Yesu mogya mewu o yare na wo bewu nso. Hey, bibi yamio, me nya abonkere o so anhwani bi ansra mewu. Wo bewu nso am yesi o because adwene no nya adwuma. I want you to develop that, vim mindset na say eya wurade na bɔ me. I didn't say bibi nko yie o mabrabo mu a. The first person
was some many tunanim. Na me ne kasa. Na me wo gidie se me ne kasa ebe ye adwuma. Se ne odi gidie akɔhye ene ma nipa de omo nsaaye. Na wonim baabi omo kɔtena ye no. Se ne odi gidie ahyem se me nya bia me ho beto me no. Saa na me pese wodi gidie no kase pa no. Ɛhyɛ onyankopɔn mu na wo ka sɛ sɛ me kwa asɔre na ma ankoto me sɔfo mpo a me wo gidie sɛ onyame wa hu me san sɛ onyame ɔte asɔndan mu hɔ awurade nkan ho yɛ da achinti na ya ma yɛn adwene ya amen ɛno kra ne yɛ bɛkɔ so aka kyerɛ wo meke ka kyerɛ wo na obufu ho yɛ wa wasɛm daakye nyankopɔn betwa mfoni na kyerɛ wo sɛ abranti bi efre no obo oba wonim so no ta aka kyerɛ wo sɛ mfa wo gidie nhyehyɛ saa nneɛma ni mu bebree na fa wo ho to awurade so fa wo werɛ hyɛ ni mu so onyankopɔn na wama ade akye wano pɛi no sɛ nyankopɔn no ngu wani mu ase onyankopɔn wama ade akye wano pɛi no ɔbɛmu adidi nti no wama ade akye wo na sɛ impo sɛ enne ɛna onyankopɔn sɛ wo obra so me frɛ wo akoma henie nim ana ma hinwa ni mu a na ayɛ den. The question is na ayɛ den. Hwan no so wongu? Hwan ya? Matu sada wo se hwan no kra se wo wie. Hwan? Se bre ne so a oyɛ den wo bɛkɔ. Ebre ne so ya no man born of a woman can take your life from you. Just believe in this and believe in God. Na ye wa famu de fa adwene mu fan ne tiri mu fan fa nante. Eni nipa nyina ntena sumdwem ye wa famu de na ti ase se agye nyankopɔn no ɔbɛnya nyankopɔn no woda chinti wo ongu wani mu ase ye de na de ne de asi nyankopɔn yɛ adom ɔkyena ɔde foforo bɛdom yɛn ye bɛsan baba bɛto aso de ama wo ma me mfili nyom baako no ne ye de kyerɛ hɔ no ne yanku yanim Ghana adisie oboba opore amanfo emamo ate ediba ahenkan 93.3 FM. Also na Achiase District Hospital no so nka ho asem. We wa try no se beka ho asem. Ye hunu se e koso dendenden pa. Name security ni ya amone ne nkasa, Esem chofo ko ne de ani ko hwa de se ne e ba e benya bia kan ye omo ye kwan no nya saa ye de na ma da. I say ayi Central Market ye omusi wa ha yi. Security fo no ho ni post ba aba. E na se ngeto wo. Na no yesi e ko hwe ohun ni aba bebo hu da wure nya se ye di post ba aba hey enti mahunu the former member of parliament for Achimoda constituency Honorable William Japan Kwetu mahunu ne flyer a e kire se na ni abre ankasa wate asi agro ne mu also day I gotta treat you like my sister, respect me like your father, and I gotta love you like my mother. Oh, serious designer or the banefe, designer or the banner the F papa. I say Ghana flag and I can say F. What the idea be F? Now I said the that Natarian and no Honomoka crack.
Why you need brio? Why ne kakra? Hey na Andrew mi hunu headline bi pa. Headlines ni be a killer or say Densa announces say war bano. Achimodan MPI hot. And I'm saying why am I killer headlines are? Hey. Now money say I said the oba near bon continent kushi and yani we do that. Some of them over. On the on what is so into oba no what is so who anymore. Ade. You made the idea send oh ya no projected ya my Honorable William Japan Kwetu sisi ya why no official eba atare na efe papa said why no kama oso de ba ibo so ma me why na asi ba honorable akwasi akwade de nya mayo nto munyina omun design ne line ne app ha na enye review ahenkan newspaper review ye be review ne kama de ama na na so obi kaso oba MP oteso do e hot to say ana mpampa so aye hot me nya sure adwen MP why hot maybe why hot one that's yes we hear the yank when mu ntia na say wo bible mu oh say de ya ebia na ohuni say baby won me city bi won me timi bo obi ho ban timi call no post see ade obi aso obi am ho ban nti ebi won ma no pressure bia nhye dan na no so nti obi declare sa na de abeye hot de so obe biti no yes de ya hot no de obeye because ebi mo constituency o mafra se o mo ye nnuma na ade na so obeye say you want to to abama o but on say ebia said nka obi an contest wa we you wani no yes oh like mo say yi odan say ye prapra street no so it is hot aba opa wo se wonya hot ade transe tena ho na de me nya hwete say every said that for man right in the corner where you are anointed pencil power but we don't go for proper street so yes see about street lights right in the corner where street you are and I'm saying wow hot today why they hot massa to I hot one hot today obey and a question now we say no natural I do a natural say ade bia kansie bia involve say nipa de untumi nyi nipa ni sa o onza kansie bia involve nipa ba ku hwade o de me ni kan emfa Honorable William Japan bia no kwa so na omo ye Germany ana chale twe no kwa to so na wi emra meka ayi ho asem ai akoya yi ni yema ya de yi enya sekito wo ba ne sawe na de no oh flyer na papa oh me who ya say what oh flyer na quality no high I tell you now Ghana we no dey ato ne boso ho no oh wow William Japan Kwetu I said rescue and then rebuild ade na kodi baby money bia akodi baby money baby bia ja also tenase no hwe said no ma ekona said obi be rescue free ni nsem no ti enja wono I was on no be rescue yes back baby say obi am a rescue who said you no kan ne dia as obi ba gi free ni nsem and no nya rescue oh okay rescue ni say ade wo obi ho na on hwe so yie o tete ne he wo say no na wa beje into obi say no into obeje no Honorable William Japan Kwetu ne fly no mum de fa come on pa me ni jashi so na say hey papa ye nani abre na wo atade no oni o design ye no so good designer pa
we design adeɛ no kama pa bobo ne boso right ɛna Ghana adeɛ no fam ne ha no kama coming back na yeah all style ni bi on some no yana mo dem nsa to nsam say no dabi wa me fa me santo me nsam o za dabi na yo sa saying on Saturday nsayam coming back de pa William Japan kwetu oh too much oh no ba ɛna afei fa ba kono so to so na yi omuti coming back na easy o dabi se so mu nyina yi omuti se honorable de me na mbisa no wa ha ɛna o kan so obesan aba biom ana ba kwasi akwa okay about ne flyer number he na me kan se ka ono so de ba ya nanka ye review flyer see flyer comparison sisi ani flyer comparison yes ɛna we yi ani ye kunu step by step na ba kono ni on sa so ba ko bia no so ordinance akire suru se ɛna we nso so ye ordinance so ne ase honorable Dennis Obin Eji densa ono so atwinity ne flyer aba nti ye twa honorable Alexander Akwesi Akwade no na fe yetumi review me ensa ni nyina nti no pay de be kire mo but say ono so ne de no be ka ho a na fe ya review e media ne so nti omo famra be review o media ne so kama ono no de ni nya mae nti ya reserve nkomo bi e wo ho okay ono no de ne ba na so fa nipa 3 okay and am ati say yin so wo ba Alpha Gold Alpha Gold Kisiba no yes okay ono say wo ba na za kana ono so flyer nti aka ono so de hu flyer na eche sampa wo ba so da bi flyer no na flyer ne de timi ye yi obi timi ye bi kura de hye timi ye mu press conference nyina achim so aduro ha de yekosi sen ni e no so pema pani adi mampani ai mampani yes ono so pema pani ono mo di ya si ono onim di no ono mo mampani hwan ya no hwe ana de na woni kure mo amba ana manti ono na efo be si minister mo si say why you say Christian tree why you kra no way media minimo ba se na body ya o se na body ya mentio se na body ya onje bubie na sum no krum we no yi na man o se no krum we no yi na man o ye de ya kredi mu ante yeah my finu kra we free system no jam dodo eti serious design ya kama pa so for the preacher kwa awo bi Ghana ejina the preaching tete ni ba oh na hoye the peking cry ni esin peking cry sada say papa movement nko but ade na efe ade nyame anim no kure ni efe enti me pacho momra Facebook no kwaku direct wo mo okay mpacho say utie radio na bomodin aso ba Facebook live udu Facebook a ko searching ayi wono mo no na search Ahenkan 93.3 FM obo no keke beba na bra be he de discuss ya no pe no Achimodan constituency constituency na radio ni si ti ade fa constituency won bia no ye beka enkan ni na afa but odan de eya ye ne gye pa ye ne gye papa your ink wo sa nti bra Facebook live na be hwe Achimodan constituency nipa so fo mu yi omutin omo ye miensa odan ya ye nim na betumi adikota so ati ase ye betumi kura nya ayi ade yo be we home friends car station na say den bus stop bus stop send ya badada ye nya bus stop they say aka say bus na nkasa be ba what the bus be ka ana unya bus stop ade ni gina ho sakas na yitwetwem na sprinters na na taxis ni e be gina ho no ona be gina mo so pa de mani bona test jam vanisa o say na say what's up about aka wo say oh yes see anko ya se wo bo ya taxi no ana mu rafi taxi ni ya dwuma ba be gina ha yes taxi ni be gina ha no ma yes
Every of you could. No. You are very fine. So far, flyers me and a babonting. Your Danish or being a G. A brand and a bombardier quack of and so as one in the papa watching the eye poo and I'm That's really new good kakra. And silver. Janova. Your comparison. I don't make country say silver and gold we have not. All that we have and we give is either joy is coming or rescue Wow. or rescue and rebuild. I feel more academic answers will be a boy. Oh, yeah, Benny. You can see him. Oh, yeah, Bemas will be a boy. We are way, and you may not be campaign. We be come back. And only Honorable William Japan Quito. And only come back to me. May that day, Sam Bewa, I'm so to me in Tobo for version. May that day, Sam Bewa. I don't in common getting go for Benyan campaign. I tell you. Oh, yes, we're honorable Kwetu. Campaign song, no. P version here, me that day, Sabe, me. I won't flow by, you know. A good young kitten and common kitten. Did the hands of a penum to new wire remix, Namano? Okay. And I brought from here, come back to me, or that. And dance and your campaigns of wedding. Who say no or train near Omu Nibay? We say me that as I by me. And I will say, or ye bema. And you know, dance I need to hold you know home with me or Ubiaboa. Ubiaboa, joy is coming. Okay. Ubiaboa, Ubiaboa. I'm rather, you know. So I say, joy is coming. Okay. Ubiaboa. And he at some da bed. Pan. A bed. I can't crabby. Ne drew her. I can't say the AC and head. Bakupan 20th January. You say, Bakupan yet. I say I'm one day. Bakupan yet. But by for me, need the more foot to the mom, but a beer, a becano cocoa, and Ben for me, a mumienu. Thank woman come home. Oh, sure. Not woman your back, sure. And you see one at yes, I can't need you. Oh, to me, I would say Senka, honorable quit to intro support to dancer. Pe, the Tanachi. Was it? Nanko Tanachi. Yes. Pekakami Messiah in politics, Munia, the Adeno. You are all here, Obeka Samekai. Quit to moments to support to dancer. Because made the constituency be a young fat. Okwa sentiment moi your baby say bantama kwada so abi say kwada so say anomo ye and succeed uko baako mienu no ape obi no agrumi no yes sir you free so o coming back no emfa oh ba MP4 ni bi akwa ba simple crowd yes o makwa ba but o ze bu ono ma wo share terrain na say ono the constituency mienu ni wura parliament hona Boniface Madina say na or northern region so ho and or buy and no no or independent to we ni ye no ba be kan MPP ho so I say and or sign bar Madina yes and or sign rural parliament yes but on say if you on ma o share and I make us say depending on the grounds no akunya no want so sorry I say oba na edin on yes and na enya adwuma ketwa na enye so person okeka ko si sense mahama mabie mu anase den oh na se mahama wabre mahama bra wabre this is the third time I will fight for the position if you na book to crown you come back it is not the time this time around opa yam fanse ba bi esu nka eh nya abotre oh there be ade no odi enya se nya abotre but sa na tie this say bi obi on ba na adwo nka no kram fa nkyerɛw eya sa na tie so sorry so awo ba na edin you say like obe come you see what trans say twice mboa nti ade na wo ye ya wo mahu me nka se ba na wo ba no nyai but me so ma dwen na me kire no so if say wuti ya men fa free ba bia enke kan wo de wo pe ba de me so minim na almost so me nka ncho so men kan yon so pe but good advice to me no dear opa because you really say you yes me to wase say o te so na o sen ba ya na o bre
ode ye nhunu hwe kra na yemfa Yura Mahama kra nyemfa to ho opani ni waba mienu ni ya reject no yes Yura Mahama o ebia na wote akonwa so se mampanyini waba ba akọ yese kra che still yempew ko wasan ba bi yese yempew wonte enti akọ se aponche ehunu ayi enchene no oba ba akọ ni abo no kai no okọ no wasan ba ya ne kai no okọ wa wi a second one bebo eno sa no ahwe da tim keja sa papa Mahama ye kana asewi menya so se ye yiri so we bie ma ne ko bedo amanyosem so sa beba bie o wa ko pe be bia atena betumi asan ba sa kwa ye bobu you try ene so obo adi we muduem ye bobu so try no o try be 100 times ansa na ye oza eti enka muduem nim yentwen nanka flyer no last one yes emeka won nanka yenye sa analysis no bi ko din su de nkra ba be kan o say ebi odi de no so odi de ne so no de ne ye independent ono ne independent asa on so be press akunya na I was saying make us no independent. Sisi ane ye kan party ni ba se ye kan. Odi de ne se no independent. No be ba akire ni aka ho asem. So ade ase. Enti wo de we mu ni omo nya omo hu bi nwie. Omo nya omo hu bi wi a. Na fe odi an kan de na nso so ye de atie so. So that's who flyer no. Enti don't worry. Adwuma ye be ni kuro yi mu. Afa ni asase ye che won sofo asiama o se obi anka se dondo sofo sofo e was so dem so obi anka nchira me ne sofo ma me si dondo enti wo de we mu nika nti o mu hungu ye o mu bia na independent for no okura tuo okura nkrante epu yere se enti wo de we mu no mu nika nko ye beba ye beba 2024 enti moma yemfa de bon krata mo so no nso mfamra ya wie eye flyer review no ba ko ne be ka ho ane ya heda fa no 11 na fe obi a kire na adwene de afa ho odan rescue sia wo bibia ya ntempa o na tam no day December ya wura mawie yes omo fa form na gan ti say yi no o me fa for so o meto ayi de no this Saturday and on better mimi day ya and you find in a hate sana na o say you find internet say no so Eastern region 1 pa na me bo dabi akwatia na me ayensua no ayensu okay okwa afram plains nso so I be cause ho afram plains and a krobo ho no luwa menya I was so bi ho wow nti akwatia na nipa mienu said that ya man that amamu wama untentem kra mungamu Jaga Star Boy so one mo koya ayi friend one te ho asem obi o ko form sile ko bet one te one pam ya de ma no one te on to man pam ya de ma no and na ho fa no one te ready ampa bibi wo want no be okofa from say everything want na se be to mbo wo dawro want wo diet but I was say for no hwe no mu siesie and this is because yet it is or threaten legal action baby no rupa ono na me tin sura so ono na ne wi afi ni ho ana wanko ana yes baby omo kwakoye vetting no wa hu venue o man said an kire ne venue hwe o dia wunim politics mu mafia no o betumi na say do my be pen o dia wunim o betumi aye be mafia wa ma Ghana for party bi wo me say ai forms down now ho esu bi twa na unya o dia wunim na o dia om dia form na ni mu fu ya o tin ya mo fama de da chi o say o da chi na o so mo hwe na o mo ne kasa oh man nya de o so mo hwe na o mo ne kasa enti ama say number 2 and a Star Boy next ama say the fan form and a Star Boy fan soro sa no oka enti e ho no so de omo mato aba na wi dada akase be pie nipa ni so yes akwati afo mato ma ba na wi dada akase be pie nipa ni so I will say akwatiampun 20 mo mfa ne form yere se abi bi won me kle o e fa ne form nipa bi won mo ba otu akwa be ya dwuma otumi hu
Bounce a call by Munga Moon or by out to the call or by this guy who say we tron or they ba. But you see, I knew from any moon massa. Just say, was in Bayano or Juma be the bed do no. Do na or the dead. Or the never bury enough you or boyam. Or but to sink for 4 bull or who dean with sound. No, good baby. Ah, we sanka. Over to see a blooming cabbage. You were in any. No sense, restore. Quite I did almost Subayano. Yate. I didn't bet to me at 10. I so bad shit. Enti akwatia for more fan from one and more fan so. Any akwatia mo fan so na omo ntimi anya. Omo fan for so mrebi no. Pass she wom. Dey bi o see dey omo fan. Esoro no nya. Ya ni o. But enkonwa no bebre so behwere won dey. Sa. Especially sitting MPs no. Ba yiro sitting MPs no. Adam na se bedwa fie betimi anya ayi ya kan opposition party majority no. Abaya sangege. Ayi mama me yam was empire no. Oh yes. This current minority no. Oma gwe ani mu ase. I know they popular. Oma gwe ani mu ase munya wo mo. The obe win presidency. I was so nya majority. Decision bi o person take bi o take because ye hunu bi pen. Parliament here also see e sika parliament o. Sani aboso sa no. Minority fo no. It matter to some who is scratching MPMPC no. Me na me de bia me ka se me nya untumi nkoso. Tie so kon oye me ye ansana. Te se budget yi be am be yi. Enko for be primary sika. Budget yi san share primary si. Some kind of maybe omo di o. Oh. Omo wi. Ti we say bonus. It would be on be ye. We money we mba be ye 1. Sɛ mo yɛ nti aseɛ nti ba no atua me commission ama me so mo nya atamfo yes nti mo yɛ nti aseɛ we ni anyi ntum na mo nye dede mo mpie ya peka krama mo ba me commission wo mu o de ya wa jere se tete wo man ye bubu o man no afa so adio Ghana o say ye bayere ebubu o man na fa so this country enti this country ebubu o man na fa so Ghana share na when people sika kwa e primary si out to the budget hey mama Kate Jemfu akan say e ama o say man am friends saying ofori ata o se ntiri mu den e ba bu eso pa o se mi ana maka agu fa do appointees no o se bebre ntiri mu den pepe yo boys ya hia no medi ahenkan fo ya hia no medi asma o kan so na correct even so you say all can about politicians no po nipa bia nka papa mu yes Ose akufa appointees ni bitiri mu odenya to the extent say o CEO and so for kura nim so CEO ana sha no ko de and so akwesi na esi dan anka kwa sorry na ka koyi hu kire so wo sofo onye madaro ma mpaibon kakra no e say mi na me CEO wa ha o sa attitude deputy for ehihya mo ho tirimu den ma me keje mfu ase nka nkyere mo say mo pepe na also wa ma list pepe for di nyina dwuma mo o say pepe so betumi ama MPP akọ opposition of course mo sara mo tiem say media ni mo afa o ti akonwa so sika e wo wiase nyina wo nsem say media ni wo afa onya pepe for onya pepe na ya ba wo nsem ba pepe ya se ya oh sa de no nko ade nse de bia me kan me bo ayi corn ya wa hai opon kroma ono eni achimso aduro MP eno nko ade de bia ye ka bia ena mate se oluwa nso ye bi ni asoro won so because omo ya ade afi aduro yi o hwa na ayi corn aid no friends ayi Debra o hwa na Debra fro so mu adwuma mu so won ho tani ya pesi be hia we ni nyina na ye kama no bu on mo cramp na te se ebia afinimu no uko kan issue bi na ni anyu nche no kwa ye class ni mo bro nya de
Na so almost have for no mo no eya na One na pepe no. Apepe for no. Apepe for no. Pepe. Stingy. Omni e bomb so farmer ka den no. Poppy. Pepe nko. Oh, it's more ding. Ahia na And this is be a good. I don't go don mama afa. Se ma ka wa asem nti no. Last year so honorable Alexander Kwesiakwa. Ono so boabo ansentro ni nyina no. Yeah. Enom kwotena ase eto nsa didi ye. O de se won fa sika ne man kra fa no aduane. Ye nyina medi. No so fe. Obi o so de onye ni mienu na. Obi onye ni mienu nyina. Onfiu. Ohia won so anu atwo. Oye de ye nso o se ade na de wanka. Eya mama nyesa. Yes. Enti eno no. Ye hwe. Yes, no. Wo pepe bia wa so be he. Yes, nsi de da ho. And only say prime minister and people for baba nti. Amankofu be breeding programs akoshe December. Oh yes. So to nsa frame bi. Wa ma wa to atia. Wa atomra. Juma mo didi okoboy no no. Wa ma atomra. Okoboy. Wa mo to me say eyeme ya na MPB an Lucia ma ne nhye me. So okoboy. Okoboy mom de na. Okoboy Lucia ma ne ye nipa ya afa ye da ho no. Okoda na ye wo say ade achi momu an ye koto aba no. Sin ato awie. Tashi for so sa mo de. Nya papa. Tutia na fe ko bisa ya flimsy excuses. Ope bicycle twie. Bicycle twie say. MPA de bia no bicycle. O da V8 we hu e be fra na bo ma yakwansi bi to so ate bike so ne nyane na me. Omo say ayi ono kra no. Oba so wantwi bicycle kan no oba. Onyi sika kese. We ya 500 Ghana. On a genuine MP. A genuine leader. Onim ni okoboy ye. Oh. Sa MP forecast na oko MP oko parliament bi e de ma. V8 no. Ono anyi o. Eno oji sika no. Eno de kokko pair pickup. Into okoboy pickup. Odi MP ni nyina pickup na no use. Na so benya balance deputy. Yes. Okope pickup a. Pickup no so ansa mfa sa tinted hwan no e open or ban so na we bie nti wodim se wo MP na e ko no. Engo for so there be. Masa wo feel air condition ai. Oh, tinted. Ye hu se MP kra na hyemu no. Adian. Ko fo tutia na ya. Na France man pe no ntwi bicycle. Ma hu so omo se san ko fa. Omo se ye nu ye hu ye do beba. Nti okoboy de ye sere mo. Mo san fa okoboy mfa mbra mai. Obesan unity. Ojinam. So oka omo abato ayi no ho. Memne da no. Right. Okay. Ukobo ejinam den. And I call crew on so engineer bi wo ho. Your friend mre fin di o. Engineer man for something. In Eugene. Ono so ya de na ba den. Crow. Hey. Crow. Crow. Nsuo bi din. Nsuo din. I da o sisi ya. Yes, da ho. Crow. Okay. Nti ho so ya de engineer Eugene. Wow. Ena eba. Omokoye ye kokoto de ma afole. Afole ba wa anya de. Afole ba ye wa mo number. Afole ba ye onka de nti ye yo mampani akufa the first time no. Osenya minister mu a. Afole. Ena afole anya hwe. Fisheries and Aquaculture Development. Afole anya hwe. Ena muntu nti afole. Won atu ati afole. Ese afole adane former MP. Sa amuntu nyezu adane former. We no ya wisdom no. Ya to privacy ni ya. Maami ya no so akua pem ho yi a wasi for me. Ayi. Dukia. Deputy Trade Minister no. So ono so kan mo ayeto mo de Saturday ho. So no obehuru ne hyebre me da. Eja okwakwe no for no koy no. Also na ya tuye na oyilu so a. Oko parliament asen na obe feel. Wo ho na wo tia mu. Nan ya se ande mani dwane ye no hu se fam ho no mu no. Ho no nye. Se esisi ne so. Enti ya tunu lusu sa no wo parliament ho a. No tia ku no atia mu. Me ma parliament biem. O ba yo bi aso sebra. Ya gwa ye hiaw. O ta mo so ye o. Ese sa bosume ba ku mienu ni de ba bia wu. Obia akoda boni na odi boni. Akoda kura etwam kura na obiza na awokasa me ho. Bia kasa ho.
ulusu aba abra jai and near me course what dream no I promise the assembly election assembly members about to go ulusu a onim said and I also that sugina platform so I will catch your way what ti wo trimu ye worry no worry o se me kuna worry so kuna worry campaign bebrebe nyina etinya me adama Saturday maami doku ya ono so behunu ne gina bre so oku so obawo the bonkrata mbo so me family no me bi nto aso ne sorry so the chronicle the bonkrata na mede hyase omampani na nado dan kwaku fado ebo NDC kokose he wo ma omadwen se wom de ade se ngwa no mope na wo ma Ghana asomdwe enyina pintin tina nado nso ka chom se me mu meza no masmo de papa anya de ambe mom gaba me mam bre kura na mabese Ghana asomdwe tinanado abo NDC kokose saa dwen pona wo mafa no nyade obepene asam yawa ama saa de no abam omampani abede che Dr. Baumia trese free SHS ba yi aboa ma asuafo modem mo apegya se boom na se aboa papa wo modem no akonkan pa na NDC amonyoko nso wo communication member baako na ebo John Dramani Mahama abaso say 24 economy no 24-hour economy no obona baso papa say eya anamuntu papa the chronicle anopay the daily dispatch da boka animu ensem abusuafo na wabamane awotem se Nyankopon ya adoma eda efiada eye afofida eye homegeda aban enso ede ama adehye mu nyina na eno ayeda yade ehye akuafo animunyam eti enwo nsem de bokatai enso ede aba owieye ana wade osuafo a wono ana ehwe defense ministry no eso orua Nitiwood enfonyi ede aba ode eye ankane Ghana ma panyine pepe otufa kan so de ama NDC amanyoko no orua John Dramani Mahama enso mfonyi ne ede akan ede aba na eno ana orua Nitiwood ikyere mu se NDC aban no omoton asrafo nsase a eno eye ekesene maako aduonu ensia ai enti ewonsam da boka tedi aba wose eda onom ton no pote no kura wasanso akire wose eno eye December bosome no ne da na to so aduonu ensia afimpinu ni du ensia ana NDC fo ton sa asrafo nsase no esanso omu yato abawe mu so manusu no mse oboa wose apa ka de gu ye botom ni ye kwa yetimdi akwaya yesem kakra enti omo ton sase di bia da boka tedi mama ne bo edi abaka ta feto so mienu enti omo ton wie ye no amoso mo baaye enfie nsu nie maye omo dan so ma ton ma ejapade ana matena wono ma maye omo dan ye emu nsem no na opanyira wono ena yesiwo ewo National Petroleum Authority eyowura Mustafa Hamid wode atudwe ekire mu se osre owura Dr. Alhaji Mahmoud Baumia Frankatuni de ma MPP amanyoko no ese ne running mate no ma wonyi wo bia se owura Dr. Matthew Poku Prempe woso ono na wonyi no obeboa no ama nani so ade hunu nso etimi akodanim na sade ade kika akoyidie support no egusu ekokọ ne achese eye onu anu o yise onu na mode ma no dia ya no no owie ye ana wa kire ewodo bokatamu ebre a wanhwa Dr. Baumia ebe ni running mate na o kire se asema wo kan o anya so no na body team no kan ye wo hwe MPP amanyoko no ama mra a won matintim a wo hwe article 13 clause 3 na wo kire se NDC for MPP mum kafra ometayu omrani mate no wo December 7th nti said ye egeka kwonde wanhwe a December bosum de toso so afimpinu ne adwonu miensa enya nwanwa se Dr. Baumia de ne running mate ni din eba beto eye apono eso wei eye the daily dispatch the boka atani mu ensem daily guide the boka tamu ensem na busham de to aso amount na Ghana anu mse nkofo ba kwa wo maboa Ghana sika sam totoye pa beye finhye aduasa ene akire eye Ghana akuafo na akuafo nso enu nti afibia ye woda ba kwa edisi wo ma akuafo a eye farmers day na eba so nyame bu afia da ya December bosum ne da edikan ena farmers day no eba so daily guide
Democrat nam so amode amania ba kire say ansa na Farmers Day na nkasa bedu no ye wo Farmers Week na say akuafo som bo papa na so mai mu so fa ye wo nyoma do bi asombo a omo celebration aye different eno for celebration akuafo celebration Kwame Nkrumah celebration na si wonu na dansonko enti akuafo ne wo Farmers Week eno na delegate say 2023 Farmers Week no eguso ekoso ti fiada a eye Farmers Day na nkase ne dia be bom ehon mo ne be che bicycle ne dia keka ho no na efefefe daily guide Democrat na ebo sa amani na ode mampani abedeche Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia aba ya ni mfoni no ohwa wa hye ne space na utumi se onwiwi pa tumi se o twen se bibi besie na wasere ohwe ni mfoni na sa na ekire asema Dr. Bawumia kan o daily guide mu ene se o se enche ye de Ghana card ebeto card enche bia ye de Ghana card adi na was crache ye de Ghana card ebeto card di enwasem daily guide Democrat no odo Ghana card no kwa ne ya ma ka na odo Ghana card no kwa ne ya ma ka na ebia se we headline we headline enti mba to person hu de Dr. Bawumia pa kire pa to daily guide krata ne bi we die se die din kan etiam na so eye na poso na ye de mount te ho keke me pa cho Ghana Cocoa Coffee and Share Nut Farmers Association wọ́n say enka waso munya mosquito net ka waso munya torchlight ene no mabi na ache nti wo makasa tia saade no edom kase wo mra shebe de fie majority enso che say which crab witchcrafts then I'm making we say witchcraft and crab and say na intern me am kan me say then I'm making na je say okoto gbeifo ara okoto gbeifo koto ebenfo ene wo ye ne dan tumi gunu yes which crab I dey wa kopi obi nkwam ehumbo onam kwa aisa ufi abobo washing bi won koto twetwam o ewo enfa abobo washing bi won mo ko kakra okay eko efiama so won no minim ze afro na won no mugumu nkoto twam o papa o me mfa akroma fa tu o but we a witchcraft I say before science skillful yenti o mo enti majority on na shebe de future say witchcraft bill no no say parliament amon homodin was a bill no o ma mo homodin minim se o mo percent ya ditu na ebo sense o mo percent be dia tumu sense o nkomo na nko ye ntina majority no e kasa tia dia I don't know ti we na personal de manim and American tipe daily guide krata ni bi na kuhu die nti a majority ni kire say parliament amon homodin ewo witchcraft bill no ehu daily guide anopay the anchor the bokrata ni mu ensem enie na wadimfoni bi aba enie oswafo no na hwe ensase na obade ne mapa wo emu ene eso woni na bede kire mekire eye Owura Samuel Abdullahi Jinapo ana afe Owura Amrekudu ka susumfo girimahu na mame oka ne ho ana ajame sheda hu ni die ne papa na ne nyina ne se wasisiam no ekasai last ministry ne so apa odwumadie bi ntoma my friend say jobs for all ene won mo epa ho entoma na o che se eno enuma ebabua ma mabuno anya aye no bese empim edu 10,000 emabunu ene benya adwuma aye ewo jobs for all dwumadie no ehu nyasem ketwa as in mining regions me aye tutu mantoma tutu yeah mining that's a probably eastern region bi baba bi so be bi kwakotia na enfa biombo anie jobs for all and is free okomo omomechi de yago pon di tutu afo yi this ya wo ba na onya afre wo mo komba be di DCC adi am onya di ya enu achi Owura Mustafa Hamidi so somebody to do kire mu se ogidie se napo ene betimi aboa Dr. Bawumia wo bo ne chidom na afin pinu ne aduno 9 pp amanyoko no break the 8 no aya possible sansem no so no
the anchor ɛde aba na wɔtɛsɛ kɔpie mu ɛwɔ ahwɛyɛ ɔmo na hwɛ gyegye toɔ ɛwɔ man mu anom a Ghana Revenue Authority for yɛse wɔn nso so ɛne ɛnya asɛm keto alam bi ama no home so a ɛsɔ wow ne nyinaa ne sɛ yɛse nkurɔfoɔ bi na kokoa mu ɔyɛ fɔm adwuma Ghana Revenue Authority hɔ wɔabrɛ nya amamra ɛkwan ɛsoɔ nti ɛho nsɛm da bɔkata yi ɛnso ɛde aba ɛwɔ ha no mo na ɛyɛ adehyeɛ no mu a ɔmakɔgye nteteɛ ɛwɔ ani yadeɛ ho dwumadie ne ntɔtwɛ mu so obi sabi ɔwɔ ani yadeɛ ne yɛhwɛ ne yaboa no na saa ɔhaw no afi ne soɔ no wɔn mo ɔmakɔgye ho nimdeɛ no yɛsisiam no kɛsɛ ɔmo firi Ghana ɛkɔnkɔfo ama so kɔpɛ adwuma saa so ɔmo akɔgye nteteɛ na wie ɔmo nya adwuma nyɛ ti isia no ɔmo agye bu mu ɔmo so efiri Ghana ho nsɛm the anchor the bɔkata no ɛde mu nsɛm de aba nsɛm no bi ka ho tebi na tɔi na ɛkenkan to mu nkyene deɛ mede to asɔma the new crusading guide the bɔkata na the new crusading guide de ɔmampani na nado ano di nsɛm aba ne mfoni ɛnka ho ɛda me nsa nimfa ɛsoro tokrom top right corner ɛna ɔde ato krata fɛ tɔ so makomako edu atifi sɛm amampani ɛkasa fa ho ɛne sɛ Ghana yɛsika sɛm to tuɛ nyame adom ne ho ɛtɔ no ɛno ne asɛm na nado aka ne pain ɛwɔ anom sei krata kro yɛ san bɔ amaneɛ sɛ owura ansa opoku nso ɛtu Ghana fo nyinaa ne mpanifo nyinaa fo sɛ sɛ galamsey ɛdo so yɛ te sɛ deɛ ayi obi a ɔkɔkɔ wi obi ho kaniɛ adi bi odoso no basa ɔsi galamsey ɛdoso yɛ paa na galamsey ba yɛ nso asɛn nneɛma titiri ne nsuo ɛno na owura ansa opoku ɛde nsusua bi aba sɛ yɛn set up fund bi sika bi fotuo bi a yɛbɛtumi de asiesie nsuo yɛde ayɛ nsuo ɛwɔ galamsey sɛ asɛsɛ nsuo awdo nti yɛbɛtumi de asiesie saa water bodies no ɛno ho suggestion na owura ansa poku ɛde aba na krata kro ya sambo amane sɛ kɔle krote MC ene posifo womani abre pa nkofo bi a ɛtonton sase double yemfitira nim sɛ akwa bi waton asase me nipa bɛ 50 owie wadwane yɛse akwa basa bi nso owie wadwane endiasia bi kɔso kɔle krote ne potem nam so ma MC ni posifo ene abre pa wo ma ɛyɛ double ɛtonton wo oze ɛne afi wani hwɛ ne yie MC ni police fo ɛwɔ kɔle klote hɔ no embom na ɛtonton ɛna ɛtonton so ma che police pani ton fa na MC nso aton fa hia no odidi kondi ma na police pani afro sa krache ɛna ma hu ni ye aha no yɛ me de o enti no o ton wan wa hwani entenye MC ni police fo no mom na ɛhante wɔn dabi wɔn mom ne ɛton saa Oma kasa MC ni na da o ya na Oma kasa kra nsa nto mo ho ase MC na da o ya na ai MC ni na da ho no o ya no so betumi aton o obeton ya dia say okay maza obeton alo bol ba wula lo na se ni pe bo hu na otumi hu na chebre kakra obeton o we be ni simple obeton odi obeton obeton a koduru se o ton aka obi di ma so se krache ha me dia oni posi pani o no me kan wanti ama ibo bana me so mu abro ahom se ana omu mienu no so no o de fa ba bi enyi o de yes o de fa ban mu a MC be stop no o yes o de fa mra kwan so a posi ni so be stop no na se fine fo so da na nkom bebre enkran sa ase ne de sa o so he na enkran sa ase ne still bi wo ho na o pese me ka eno anu usika o me ka nkrom kakra no ebi wo ho no di kosi infa Adam says so is car despite baby you want to cut to bu apam mo afiri ho eno anu usika o anti etobu okay ukura kwasha na dia we ni problem kafra omo tuntun di omo bo model we dem kafra sa MC ni post ni mom na tuntun di aba todi omo todi omo ton double nso enye se ma ton ma adwen kwandin ton ma adwen no ton ma wo no ma ton ma kobi no ma ton enye ne dia nti okeka muti abom mbe gina so twa mo no no oti ba bia ginani ana enye mu nyai ye nto aso me de we mu de na si di ni crusade guide no okay any daily guide mu na me de wo enso ebo awura
na ɔbanyini baako ɔno nso ɛba ne Ghana ne nkyekyereɛ ho a wɔkyerɛ no adwene paa. I was a daily graphic mo man am boy. Daily graphic Any daily guide. Daily graphic mo nam de ba. Eti daily graphic mo no. Anu obo ma nye chem se owura Sam Jonah. Wono so de eba na o man kyekyereɛ ho a wɔkyerɛ no adwene wɔ ho paa. Wɔkyerɛ sɛ wɔno ma ɔmotu fam agudie wɔ amamra kwan so no. Wɔse awase yɛkye ɔmotena se. Na yɛma ɔmunim die na timi aboa owu hia nim die bebre said de be ya omu be wie no omu nkɔsɛ yɛn sa ase ɛne yɛn nneɛma bi a ɛyɛ nsuo ne de ɛka ka ho nti ɛgya ɔno so na de sɛde ɔde ato ɛyɛ ɔmamu ne nyina anim wɔ se yɛn hwɛ ne fa nkɔ adwendwin mu na yɛntu ɛnso anamɔn ɛno no na owie yɛn no ne wɔtrɛ sɛ a great festival dwumadie no wabia no wabra yɛhwɛ adum sɛ Nyankopɔn yɛ adum da fiada yɛbɛhyɛ akuafoɔ nyinaa ne monyam ntia no so nsɛm da bɔka tai ɛde aba wɔtɛ sɛ mmanim ne bi ana wɔde de nua mmanim ne bi nso wɔde na akɔ wɔarepɔto de na akɔma mpanyinfoɔ kyerɛ mu sɛ suban bi a ne nua ne da na die no ɛmmoa ma amammerɛ dwumadie no ɛntimi ɛnkɔ n'anim sɛdeɛ wɔ sɛ kɔ no nti akwasi bi no bɛka ne sɛ unprofessional conduct wɔkyerɛ sɛ ne nua no suba ya wɔda na die no saa na pɔtɔka sɛ mu ɛteɛ nti wɔno nso de na akɔda mpanyinfoɔ so ɔmo nhwɛ na ɔmutu ne nua no fo emu ɛnsɛm ɛno no daily graphic da wɔbɔ kaataa no nsɛm de bi ka ho a yɛde ka abrɔboro so wɔde wɔbɔ kaataa woduo no mu dada nti na yɛansɛ brɛ ne adadeɛ ɛwɔ ho wɔ no pɛ bi tɔe na kenkan to mu nkyene Ghanaian Times da wɔbɔ kaataa mu nsɛm ɛna Ghana Cocoa Coffee and Shea Nut Farmers Association wɔn mo san kasa na wedi nkra no mo tɔma cocoa board wɔn tɔma cocoa board sɛ mo juba bi a mo sisi yɛ papa yɛsi yɛ pe solar torchlight yɛsi yɛ pe mosquito net ɛno kɛkɛ nso akuafoɔ sɛ ɔma ka cocoa board fo mfi wɔn mo ntomo sɛ ti so biem sɛ wɔn hia mosquito net ɛne torchlight sɛ wɔn sɛ adwuma wei ne tuba bi a ɔsɛ ɔbɔ night wɔfuo no mu tie no na wɔn de da antontom yɛ wɔn mo ɛne torchlight no nso wɔn de bɛnante Ghanaian Times de bokrata ɛna ɛbɔ saa amanie afin so yɛsi dum kuma wɔn mmarahyɛ de fie akeke against 5.5 billion Ghana cedis tax waiver bi a ɛno no ɛyɛma ɛyi companies makomako aduana num 45 companies bi a kasa tax we nyinaa no ye free wɔn dwumadie so nanso dum kuma no abɔ atia wɔn akɔ atia sɛ nya de wɔn bɛpene so afɔ hwɛ Ghana kuayɔ ɛne nuane nsɛm so ɛyɛ onumnyafo Brian Echampon kɔwudi hye ɔno nso akasa kyerɛ sɛ ɛnta nkosi bɛyɛ mfie num ntam na Ghana yɛde yɛ ho bani nuane a na yɛnkɔdan obi ya produce nuane no within 5 years yɛbɛtumi ayɛ bibia yɛasom bɛdwen wɔ nuane ho paa kane mampani owura John Dramani Mahama mesan ba bi ma ɔno nso na nwumɔ de bɛyɛ ne campaign mu bɛyɛ baako ɛyɛ come back to me ɛbɛ so owura kɔ tudie na bia ɛna afi sɛ bɛsan akɔyɛ true version bɛyɛ me reda day san bɛwa me sɛ de ɛto yɛ no owura John Dramani Mahama sɛ bɔhyɛ baako a wahyɛ ana policy baako de abɛtu dwa a ɛyɛ 24-hour economy no saa policy no ebe create nyuma edi nyuma aba ama Ghana for anyi bia ye Ghanaian Times anopai me the founder na ede sommo na the founder ejire mu ese asandi bia asemo a na no eye lambia kafo saa issue is wote ya owura kana odamwa ene aduchei wɔn nsɛnsɛm a ɛkɔdan ɛyɛ asadi bia no kɔɔto kyerɛ mu sɛ asɛm no ne nyina soɔ bia special prosecutor na de kɔɔyɛ na wɔkyerɛ mu sɛ o mfa nto baabi to aba to atwere baabi a wi akyire koraa no special prosecutor koraa no office of the special prosecutor mum ɔma so ayɛ hye yɛso ɔmo metua yɛtwa sika bi de ato ɔmo tiri so ɔmo metua na ɛno akyi no ɛna ɛyɛ ataye ɔmo hwɛ kwadubɔ dwumadie ntotoyɛ so special prosecutor ɔno na pamfo kyerɛ mu sɛ ɔmo so ntiaseɛ de ntiaseɛ tena ɔmo nye atamuo ne ba no entum te ho ensem the founder the bokata no de ho amanebo nyina so de abakata feto so eye enum the founder egumo sɛdeɛ yɛdi ka de som wɔ no ɔsoafo ɔhwɛ kuaye ɛne enuane dwumadie ntotoa so kyerɛm sɛ mfie maako enum akyi Ghana enuane deɛ a ebebu afa so koraa ama nneɛma akɔnkan na owura ɛyɛ makuku ɛno no so kyerɛ mu sɛ
Ghana said the Gumesu Adwumadie yes be atoto no oba ebibrem ya no ma wo se eyade se ejanamo so pa ba no Gumesu Adwumadie ne totoe mu dia Ghana ye de na chese akono anya asem ketoa te no nsem da oboka tai enso e de aba the founder man board nam abusuafo ebi eno no ye de si yes na fe yentimi hwe na yento aso e wa ha eno mo ECOWAS for ye nyan tie so makwa akoye voter region for adoye ni nyina yes ECOWAS eh wow omakoye omadoye because of Tinubu baby Tinubu da bi wa maybe and but onim hu bi so ne chairman na omoga guy no anu omo sin ko omo ko Niger ne kosi sen so was about to happen Tinubu be so no da dem Kwakura mo ye guys I see. Anyways, but my idea. And right now Dr. Brian Echampong, Minister, Food and Agriculture, MP. Already any day BTF constituency and right now would that. Inti happy belated birthday going out to Dr. Brian Echampong. Ankopon kind of what can sim be or say enuane bo akofom but who could dream one enuane bo den na watena se hu say middle men for no a wo mo no mkoko fa aduane ne de kodwemu no omo no aduane ne bo den okay because show na no nse ne ye kan wa ha omekọ ekura city se dwa ha jadamu ene sa mpotem ho no na obey you akoso abode no fofofo akuafue be kan ko se da me de kokra mo nto se ni maboy de na mpa wato no fofofo omo so titu na kwan na nyanti no sa no onzo jema na ode abakrom ode bakrom nso anu oton ba ko 5 cedis nti eno na Brian Champon ka se sa middle men for no ena amanuane boy den nyame o madom na o mahunu dia oyo soafo atumi hye ne nsa den na o ya fa middle men ayo mo hwe kwan no so nti amaku akuafo na nkasa ntumi fa makru mu meton no kwan na enye ne nti eno so ya mo hwe nti ye besere na eno so mo hwe no manye bibi mfa ho ani asem o so bi middle men fa ya bi ha bi o pa Ghana ha no upe bibi no bi basam ya middle man obi na awurade nyankopon nipa na nkasa age 1 no de je 5 Ghana ha na ya ye say ye how no yenim ya yes ano no ebi onso ayenim ba se be ye adwuma ne asem no ebi onso ayenim how no yenim enso ano no ye problem nyina no how wo Ghana nyina wo bia ne mpa kofa akura obehunu ni nyina aka okay but ano so ano no ye problem ndi se wo hunu a wo ba be kan I don't know how asama o kenyo ne so for renuane ni bia nyina ndi ya ne a wo ka kire ye middleman for ne enko ye middleman for ndi wo be solve sa issue o ka kire and as we got me still na no problem no solve here me try say aduane no boarding na ne ye ka to chem die nti a e do tire wi a what next nti wa ka kire you no koso anu wi so ba be ka kire onkoso anu no me ka kire ne hia resource ne hia acha we ne friend on let the citizen know ya bre da bia ye ebu obere da asem ye Canada da bia o asem da bia o tra kunye so a wo ka so wa me yehunu ya hawo ana o chem say me Brian there me ba se me ba be ya de ye oni me how sawatase nti me wo hu se o how ni ni na me bowura dan ni mo makofa solution ne de aba onko famra solution o kofa solution ba na o be ka kire yen mpacho endra na odi ni birthday untimi ntete ni sa untimi ntete sa bredi de kaza bebre do dada o betra si be ka no how I think o say Yera Mahama birthday o was it Ochina it's Ochina 29th yes Ochina Yera Mahama birthday e wonu so onyi o so oba first no so youth they say so onyi ga so youth is your go old is your 60 something o 60 something I think so cause 63 or 60 bibi hey I ga kra o ye nyina ye ko Ewurade nhunu ye mobo ma me na mwase na yɛn fancy na yɛn toa so ɛwɔ ha kama the ubon krata mo boso na abusua atwagu osisi ya no yɛ toa so de ama o the ubon enbobo so no mu no
Ote say na Office of the Special Prosecutor or kyerɛ sɛ decision court ɛde aba wa kwahye ɔno na sɛm ɔde kɔkɔdan court so ɔbɛkae a La Bianca issue bi baayɛ maame ankasa kra ha me soja ɛka sɛ dwuma a yɛdidi yɛn indigenous companies any business people no ɛyɛ na ɛha adwen discourage especially wɔn a yɛ Ghana fo a mo pɛ sɛ mo biebie nnwuma no sɛ Ghana ni ba ɛyɛ adwuma na yɛtu yɛ ni si ne so si yɛbɛtete no a ɛyɛ na ɛha adwen ɛne nti me ankasa mbɛka wɔ ha La Bianca issue no sɛ Office of the Special Prosecutor adwuma no a wɔyɛ no ɛyɛ na mmom wo deɛ ɛmfa ne sɛ Ghana ni mpo wafom ahoɔden a Ghana ni a ɔyɛ business person ɛfom a yɛde ɛso ne mu ne yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ ne sɛ Ghana ha mmara wɔ ha no ɛyɛ saa ahoɔden no a ne yɛde sɔ foreigners ne mu anaa because ɛnkyɛn ne yɛhu sɛ ECG foɔ so ɔmo ɛyɛ revenue mobilization exercise yɛbɛhu sɛ foreign companies bebree ɛwɔ Ghana ha ɛde kaa ɔmo ntuaeɛ ɔmo de ECG foɔ kaa ɔmo ntuaeɛ na yɛbisa sɛ ɔmo no ɛnyɛ mmara no bi na ɔmo atiatia soɔ na Ghana ni ba deɛ ɔfom mmara no a wo se yɛmfa no nkɔnkɔbɔ na sɛ nnua mu nko no enti ne sɛ mfomsoɔ bi na aba to me I believe that we can solve it we can rectify it but what say we give a dog a bad name and we try to hang it which is really really bad because a bit discouraging other people are omwo gidie say they are Ghanaians and they want to do business in Ghana. Your foreign companies bibiri oma ba bibiri no a omuntua to ote say kratare ba ko report say minority omo against 5.5 billion tax waiver ye waive tax no eto na that's what e da dwuma omo yeso no ye yi de free so to us say ye be ya ye de be cushion omo dwuma omo eye we ubekomu no na foreign companies companies na omo say tax waiver na ye makako 45 ubekomu no na foreign companies and a majority ewum. The question is, how can we, with this behavior, attitude, encourage Ghanaians? So almost to me a juma waha. It is a Ghana ni be a juma. Or from Kranoa, I was see a children say, a coin on the also offer sunye. Inti ochina mema ni nsibium. Na yan sona sing. Mpenisa wanya bibia mwasi ye nyamone krono. Na La Bianca ye tete ne sa nyame adom ekọ court no empanimfo akwakotena se ahwem Keno Damwa ne yepese ye bona semu asennua mu no ene nyame adom court ne kyerɛ sɛ opani ne wa anye hwe La Bianca maame no nso onye hwe special prosecutor ti ya wose ne kuku apai yate emra no ɛwɔ hɔ obetimi akɔ appeal but we know say baby ade ne da no sa judgefo no so so me Ghana fo de beto minority bu afu adan omo kyerɛ sɛ oma passe ne friend sɛ Criminal Offences Amendment Bill was some mampani Akufo-Addo ɔde ne signature esi so na o append na no ano no omo kyerɛ sɛ for a number of yinie Endra na Ura Haruna Idris yehu sɛ ɔka ho asɛm wɔ parliament sɛ die nti na mampani yɛse Criminal Offences Amendment Bill nya itai friend sɛ witchcraft bill no also mampani sign na a free saa brani koni na untumi nsɔre nka nkyerɛ obi so ɛ bayifo obehunu na ɔsɔfo bi obehunu na malam bi obehunu na ayi ɔfrɛ ne saying konfuo bi ɔsi we yɛ bayifo we sɛ saa de no sɛ yɛ gimra itumu obi no mo betumi asɔre sɛ ɔyɛ biemu da na minority kyerɛ sɛ parliament apasia wie wɔ so mampani de ne nsɛsi so no ɔmampani twintwɛn ne nase ɛno ɛna majority no so kyerɛ sɛ da bi so ɔmampani twintwɛn ne nase a ɔno ɔnyɛ mfomsuo biara ɛne nti ɔmu nya abotrɛ ɔmampani ɔbɛhwɛ na nneɛma tumi akɔso kama ɛna no ne yɛbɛte sɛ yɛbie akɔso mu dam ama spillage no ɛkɔ so havoc ankasa as yɛsua biribi afirim yɛkeka aborɔfo
Enrechi ya san ko bie do wenya. Ehon so de ya ko bie. Ama enei enipa be se oha ne akire. Wo mo nso so ya misplace wo mo. Oman yi. Hey. Na Ghana yi. Yeti akoso mo de ehu a ye kan ye nwie ye o. Ya san ko bie do wenya de. Ama hon so enipa mpem enya ba bi na. Erade hu ne yemobo. Wo mo omubu afu no maka mo ho abom. Om ye Gold Coast Fund clients. Omaka mo ho abom o mo kire se finance minister osho mo ba na abuso. Osho mo ba na abuso. Na na oba be hye mo bo ka kire won se omusika no munya botre obetua de ama won. Omo de omo ye sen ko mo kwakoda finance ministry ho. And I'm a catcher say, I finance ministry. Yeah, madam Hanamosa. Where you will be cra co-pot, obi cra mattress, obi cra sumier, or coin your so called that finance ministry. Adenya, woman do onka. And I'm a catcher saying, fine. Unyabotre, finance minister, or call abruchiri, or ba, or behe, no bit yamo cardia mamo. And on a year a kui aggrieved Gold Coast Fund clients of furniture say. Finance minister, ukutuku to Bible no rough. Okotu ya me say ya won hye dan kenkan ti ase ani nti omo de omo sen kwakodan omo ka ahe pin so ena no sa wo ti se ne ye ka kire wo se aban no na dwen say through Ministry of Trade and Industry what the air restrictions kakra de ba e de afa ene ma hodo aye kra de ba o man mu be se duonu ba ko ye line ne app e de ma wo eku bebrenu ado ma no atumu kire se e ade pa Gorgeousburg economy there enya de aye nyina yeso so ne mom wanhwe yi a ubedi anwansena chi na wo de abufuo akobere wo kuro eni nti omo de omo ka kire trade ministry no ne aban no say sa decision no mpeso mu take no eye ne mom omo nya ne besepa ne konu ha ban omo ntase no abanyansafuo mu ente saa wo mbedi om dokoro kwa wo chena eno so ye one big issue a ekoso Brian Champon de no so yaka ho asem de akire dada o kire se enuane bo akofom nanso so se be ya obekọ dwam na obehunu sampa aduane bo akofom nyoma bo akofom no eno na aka na eno no wote se middleman fo no ne di se adwuma ni nyina ti middleman fo nkutodwe egu fom nsada nsayem ye kodi buro nyan mu tete niema so na obi antumi nto bibi enkofie enkonkonkodi simano aduonum ensia ena aba pa no pa no nwotwe ho maakye ani dwumadi ni din ofrɛ me obo ba ofori amanfo ene me sure bo se madwenkyere na mode afa Facebook ni nyina be kenkan ni nyina de ama wo ye nya ba akokra mo nso amode fa normal SMS no mahunu se ebi aba e be kenkan eye 0533 898915 0533898915 afi nkomo no so ayedi ni nyina no ya krochi ni nyina de akwakwa kugu yen online eye www.ahenkanfmonline.com adwempa hene ada romanti ode nsem bebre no ade agu ho obi bi wa amanone a mane kenkan nsem ne bi mfiri ho eya amane ntie bi nso e wo my tune in modern Ghana Zeno radio app and a Ghana Waves app ni nyina wo Google Play Store and say App Store or download ya baby or wo bia no obetimi atie yen. Last Chance Herbal Center say anopai mi ni woni nkomo kakra. Last Chance Herbal Center say ye ka apomuden na ya eda na koma so na ohwe nipa ma ne ho tono a eye Last Chance Herbal Center and was a oba. Last Chance Herbal and Healing Center say oba Ghana ha na ye ka herbal medicine dia say ye manufacture bi oh womo na omo ehwede animu omo aka ni nyina peso omo eto omo ya nya dia omo to omo sanse ye ba no abibiduro si ye nya bibiduro mfa nsa yade a eye natural ye mfa oburoni die bia mfa mfrafra ye se eye Ghana de se ye China de ni nyina wo nsa beka me pacho Last Chance Herbal and Healing Center womo and womo manufacture a womo san ye so distributor ye ba no oboafo herbal mixture oh eye number 1 eboa ema wo immune system no enema bia ya ye ne ho bibia ho no
eyi ni nyinaa de free ho enti sɛ yɛ arthritis na etete wo o de ane so be ma nsa kan ɛyɛ oboafo herbal mixture no ebi ɛyɛ very effective usisi ɛna ɛyɛ wo ya ana wo nipadua ni nyinaa na wote ya wo mu a ɛna ma adwumaden a Ghana ha yɛ enti ɛnkyɛ ne abrɛ ma nsa nka bi ɛbɛboa wo ama mo a kakra bi a no ma yɛ mmerɛ malaria ɛne typhoid ɛtete mo no ɛyɛ ni nyinaa de free ho ɛyɛ oboafo herbal mixture ɛboa nipa o jai oyi no ɛde free ho no mo a saa oboafo herbal mixture yɛ ka ho asɛm yi baabi a yɛto aduro bia wokɔ hɔ no ma wo nsa bɛka bi ɛne yɛ line ne app ɛwɔ ha tie wasum pharmacies no dɔɔso wokɔ kaso a ebi wɔ hɔ pharmacy 52 ɛwɔ kaso a Lamte Mills ɛwɔ Obomu Kwantempɔn no ɛso yɛwɔ 52 herbal shop wokɔ Kumase Kenya ase ɛne Duase a wobɛnya bi ɛwɔ hɔ wode no si nkyɛn a yɛwɔ Nanaboakye no wɔ Kanshi Drug Lane ɛna all Dani Pharma shops nso so wokɔ hɔ no mo a wo nsa ɛbɛka bi AA Mensa ɛwɔ Takrade Market Circle Takrade from Churchill mo ye yɛbɛsan aba mafimu Takrade for Churchill mo nyina Takrade na Takwa we too much Capital O2 ɛwɔ Sunyan for nso so no yɛduru Sunyan upɛ one city a ɛhɔ yɛ clean ɛna minim sɛ metimi aka ho asɛm saa de a ɛyɛ Sunyan na no ɛkɔ hɔ ɛhɔ te yam a ɛnyɛ asɛm ketwa okɔ Pharma Trust Ecus Pharmacy ɛno no wɔ Ashaiman onsa bɛka bi ɛwɔ hɔ ɛne ne akaka ho nyinaa mpakyɛ wo yɛ na wafrɛ Last Chance Herbal Center ɛwɔ 0574 353707 0574 353707 anaasɛ wɔbɛfrɛ mo 0533 121761 0533 121761 Last Chance Herbal wode anan ne ka ho a na wagye wo so sɛ apomudin fie nti Last Chance Herbal na apomudin fie yɛmfa no nkonkɔn hɔ yi Bright Senior High Technical School ɔso ba na wakɔtwe BC yɛwi a wotwa wani kurukura hu ba bi ade ne kro no wɔn ɛgye wade soa no asi wɔn tiri so ama wo na ne atie nie wɔn ɛde saa sukuu pon di aba abusua udru Bright Senior High Technical na wo hwɛ facilities ya yɛwɔ sɛ science lab papa bi sɛ computer lab nso so a egyina ne nan so ɛne okɔ no home economics no nso so a yɛwɔ facility wɔ hɔ a yɛde yɛ practicals ɛyɛ modern day one o ɛnya asɛnketoa Bright Senior High Technical yɛba ne hostel facilities no nso so a empuruka nye mpa ne mmɔso akwadaa ne benya asomdwie no ada no asua deɛ no abɛyɛ panimpa courses ne deɛ dɔɔso sɛ yɛ agric science sɛ yɛ business general art general science home economics visual arts and I say technical ne yɛ nsano adwuma deɛ no yɛkyerɛ wo sɛdeɛ yɛyɛ block laying ɛno akyi yɛbɛsan ɛdɔɔso yɛbɛkyerɛ wo sɛdeɛ yɛtwi kaa nyinaa Bright Senior High Technical yɛwɔ akyem kokurantumi kofoodua ɛmfim hɔ a wobɛhunu yɛn ɛyɛ na wode wo ba no aba bɛgye nteteɛ papa yɛsan wɔ Bright Remedial School wɔ hɔ watwerɛ Novdek yɛatwerɛ kɔ remedial sɛ atwerɛ wode ne ba Great Bright ya wɔtwerɛ twa na wahome toyɛ Bright Basic International School ne nso wɔ hɔ mmɔfra no firi wɔn nkwadabere mu ade kɔ yɛtete wɔm na mabɛyɛ panimpa kasa tenten tɔpɔnkɔ nti tete ahoma yi mu 0242 071185 0242 071185 ɛna 0277 147727 Bright Senior High School deɛ yɛka mo ho asɛm a ɛnwɔ se yɛka ma yɛkɔn ho yi ntintin bebree mpanin sɛ duro bɛgye wo a ɛyɛ atrema mɛna ne yɛ ho mmra yɛba a ɛnkɔmɔ no yɛde de aka nyinaa de toa so yɛba sisi a Voila!
nkrofo mama mere nyame ba fosu travel and tour omo mamani ajepa omo anya tese nkrofo no na anu nkrofo a mede me hu gya wo no omo ma me brepa anu nti sa pese otukwan ekwa abrochira aye nyame ba fosu travel and tour ana wasa ono omo ahwibom sa eba ne sa visa ho nsem eye passport assistant ya omo be boa sa anzo na bev certificate assistant police report assistant enya no nko a sa ebia o pese otukwan kwa abrochire kwa ya adwuma ana sa o pese okokosua ade bia o pese kwa abrochire kwa ye bia eye nyame ba fosu travel and tour sa utekiti ana o pese ye twama wa ni na no ye beye ama okama kama ba bia wo kwa obekwa akodan so de eda ye nsem sa ebia o pese okọ Canada UK Singapore Korea ana Japan Dubai Qatar ana o pese okwa eye nyame ba fosu travel and tour yen ade ebetimi aboa wo usika sam so de eda boko yen kwa na se utu kwanya ye ma akofa police ni ba na ye nyina ya agreement ni asensan ansana obekwa wako ye wakema sene zongo ha ye ben mox no ubetimi afre ye 0598875507 nyame ba for so travel and tour ye ma wakwan to samu dayasom ebam abna ye netam yankwan e wo se me kopa adro no mu me nante kakra na ma bre awati agumi so me so menti apo mai hojo ma posu tutu me chinka se ye me ya menti no mo twetwe me ankasa iboye na awafa ada mo so ane won chenkra na ye be yo yante apo na anwum ye meni agye na heba fo ya wo ye na heba mix ne na fever mix no wo mo de adufufo bia badwa so ye fra no na ibo mix eye for general well-being anu na asam yare yo ambasesi a bitumi adwumaden na ibo mix no eye ma wo bia ontumi na anasa ne honam ye ne mere etumi ahututuo wonum akenkan wate ese wona akro no na yenum atuo ye yentumi ni din so enu na mo behia na herbal powder ebesiese mu nipadua no ahoɔden bɛba na aduane bɛyɛ mo de amama tibia di na herbal powder na yebenya bi wɔ he ɛnyɛ na wɔ pharmacies herbal ne over the counter shops dodo a na herbal ventures fra 0244 774206 FD agye edwede nkrato ya atum me pa ochawo ehi na kokrantu mika ejina me kwape kwan ma me ba wo Bright Senior High School ayo madam metro na ye de ɛhɔ asna me ba ko school oh fine yes wo mo ya de se enya gro me ba no JHS results ba na enya kra oh school choose your kwara mo paso mo fa no ai na Bright Senior High School me tren ka me de ne ko na nwoma na wo mo ya courses ben Bright Senior High School all secondary courses general arts business, home economics, visual arts, general science, agric science, secretarial, and all technical courses, building and construction, carpentry and joinery, electrical engineering, automobile engineering, draftsmanship, and all vocational courses including driving. Bright Remedial School Suho, Wabafelu baby pennas out in a bar on Felibio, and what Bright Diploma College, and also all diploma programs. Nina, I will to me at Chim Eastern Region. Forms our all regional post offices and the radio stations Pimu Frey 024 207 1185 and 0277 147727. Great Brace. We surpass all. Brakojo, what badia? Beso mi muna mi nware wadamfo e. Na mi ntumi no. Arthritis no aka ne ho. Afede wo da wo dware wo kunu. E dent why better sa no. Wo kan taba saka me pe obofo herbal mixture ebre no. Obofo herbal mixture. Ene ye hie bintem. Me so kra sa. Ye no be mu ago. Kwaku na te san. Enko ye bro. Je me hwedie mu aye me pa no wo hu. Emre bi problem na wo ka ho asem no. Enu bi pepepe. Ana me kire se me de no. Me num obofo herbal mixture. Ena me tisi kinken. Sese me si ana me ti me wife kra na so mu kakra etoda na ono so ne dia ba amankwada no ewra ahobasa enti obofo heba mr no dia ye be hia ne ntampa oh munye binu mu a beboa mo pa with the turmeric garlic go to cola and ginkgo biloba turmeric garlic wo mu ani e be papa enubra wo mu nti amwodiri wo mu akasa aduro yi enye ma apemfo abatan wo ma manufo ne nkwada wo nya mfedumie dodo a last chance herbal and healing center pram 52 pharmacy Kaswa Obom Road and a pharmacy in herbal shops. One contact is 0574 353 707 and 0531 541 755 or Bofo Herbal Mixture. FDA aji ejwede nkrato ya tum.
Ghana for opepedu ni echire a wɔyɛ adwuma no. Wo mu bɛyɛ opepe baako ne mpem ahankro. Pɛ na wotua wɔn toboa wɔ SNET. Dodoɔ no a sɛ woduru wɔn peni yomu a wɔn susu bi a wato anaa wɔn ma na yɛ wɔn ani da soɔ. Wadwene ho sɛ wɔn ma betumi ade wo hwamɔ anaa sɛ wonyini kya wo susu a wato no ebetumi asa anaa sɛ yare bi betumi abɔ afebɔ. Ɛyɛ nhyira sɛ wodu wɔn peni yomu a wobenya adɔfoɔ ama waboa wo sikasɛm mu. Na mmom ɛndane ɔhaw ɛnna wɔn so. Sɛ wo pamadeɛ, dwadini, emranimni anaa sɛ woyɛ adwuma ene abrabo mu ye nanso ochina ebetumi asesa fa ho dom seed a free SNET na sɛ woba wa homegye mu ana sɛ yare bi bow a wontumi nya adwuma bi mu a SNET betua wo pension na sɛ wo free mu nso a SNET betua sikapudu ama wona a wogya won akiri ɛyɛ wo daakye o fa no personal press star 711 star 9 hash na sha si tua won toboa fresh SNET was 0302 611 622 SNET ye di amboshe so kai sen hyehyɛ kakra da ho Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Okay, yeah, that's say fidie no da so da ha na wadaroma wo etie yen maakye eno eni dwumadie no edin a eda so. Ofrebi obuoba ofori amanfo. Wadwen kire no a wo de baaye no ye behwe na yakenkan ba komienu bi e de amount but quick one. Ena no Ghana Statistical Service a report to be on the bar 2021 ye check where ye no na enipa eni adwuma ye unemployed especially youth no na enenam